OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Na hwehwe na hunu a eya subscribe ana se like yem page no say ye Facebook eya like na san share ene ye YouTube nso eya subscribe eno bebo amadane da se che dwumadie no ase a ebebo won kaye nensem hodo aye denam emfonyina ewom nyina no de wani krotua wisi enso asemu bi sabre kro na emu no ko GN radio nso so ewo London a ene dwumadie ni stream live ewo so afei dache hima radio wo Denmark abawa radio ne Amansan FM Patmak radio ni Brady radio nyina nso ewo UK ena Kings radio and TV ewo Paris France abuchimani mu odum nyina nso fire live me de Krobea nana Yaw Asante oji amanie apesemakana nanie na ye ya wada ena ye bosome nsoyi ne de toso aduonum yensa emfimpinu ene aduonumu ene ewe dwumadie din de Asem Beba Dabi sabre na nakwasi usu achan ene akosue jewa kode aye krado ye kwa Asem Beba Dabi kase ye bobema no so ense hodo a awiai aye krado neguso no anuano munsom yasom ene dai Asem Beba Dabi kase ye ba man so no ensam do na ene beje ntreku adentre ha na de ebedi mu akotire ebi ene sen yadi yani abatre ajoso secondary technical school da ho ana assembly asi ohonom ama yani ba ko ya ogina gira pem yenu second year wakwakotam samara duro anom adan a opese okunu ho eye dan na obabi nso aka ne ho biem akoda wa wonu awanya eye edan ba ko pe wa asasi so wakoto akoda na twene bora so ma se ye kasei akora no aye nyamedia yebebo hura konfalati aban aya asabia COVID-19 yade ya abesense wiemu no mobo akonta afo no munya bie ohun no ho ena omo ho to omo no so no opani ono ena wada ya asabia na no doctor ohineba owusu danso wakamu asem ade achi OTEC FM esa COVID-19 kuro ye na beto dwasa Asante mantemu cases no akwakodrum pemu nsia ene akiri yede ne betre akaten na akaten no ewo eye asisiwa na ewo apoye emantem nkra efri wadmo eba ekirese flani fo bi omoka na ntwie so wo mankasa nyantokwa se kan na omode koye mekọ wiase sade omasi atwitwa omo ho no enya ketwa ye de ntiremu no ebrem adress atweduma se enara husem biesie ma me bia hwanyankropo anim ne mam yenu a wawo mo ba asasi so watwitwa nkoda no mewi akire ba akokrade wasanso asi ensam no doso de amatie ni nyina no aye atifinsam na abusuafo ye ka mo se abonda tia betime atwere asu a na oda emabase ne sente nwumakwa bia dawroma eno omaso yasene ya ensewe yade ebremo edusa heba center ne kene kese yanka kire mo se wode nomienu enenam ene awiabrei edusa heba mixture ena fa edusa heba capsules ba ko ye topa ye ena ba ko so eyensuo ni nyina no obetimi anoma bom wode ensuo no na eno motopa ye no ne ba ne se na kokko ya de bone papa eba be firi oso sisi yade ebekọ eno adanchen ya be ma bi hon ma sabi egose be nya ado a wada no wada ja wada da misra wada ba ne sa na woyire no odoba pra ahmache pa osori a obi abetonka se wontwa mew ade na ntimi nsori kura na kan be se etimi aye adwuma misra wo sa wo ye be ma no anum bi wate honam ya nyina be firi ho no motwa fo kwate nam yade bia eno so e firi ho no ena obi ho no ma yade bi e wono so ne sambo egudi yam ne timate bi aba ho eno adanche ya sugar level no ena kosura na asichire yade eno no pressure ebi ena aba oso mo jabroso waseme nkanchiro se clinic no yade a wasapa eno no bomade asa do ani ebekire eyeso ame magazine makro ho no ma gwa filling station na mu ena abehu maame adusa na aduro no onyanda yeso mo di onyanda yeso bia mu no so ya na eye papa monfre ewo sa ma we se so 050 011 0115 050 011 0115 ye wiene sanu anu ye kwakwa ye ho aduro wonim se ni pedua ne ti wono epe ono nko anti ya de foforo bi bebo mu a na ede wuti nananom wan sa ye wo he popular seba mixture ne pavi
ene plasma seba mixture wadwama so a eno so yeton eboa pa bebusti immune system no yade bie no hono mu a ebetimi aba redie no mu amana yeje se malaria fever na hawo aduane wotena ho a wontumi ni woposo na ye woja ene yade nkaye no wohia pavi ene plasma seba mixture yada dwene ho nti yese enya de se yebetum nne ne yatomu kina de ka ho yebeso obi enya bito na napomde no dane da nyina atumi agina so se wo hwa weda no a anu anwunu papa wan hwie ne yade foforo bi beka ho abusuafo asemaranko eni nti waye kese amana broso wo kese no eye di udam srade na didi ni padue ni mache eka wonko no nan ko tumi aye exercise kakra ama srade ni bia nane a wo de hyase ne tamukutwu kope popular seba mixture nenonom enu ankasa benna ne srade ne kama ebe yiyi ni padua no amama ya hodo yi wo mu nyina de afirimu ama ni padua no asanso asipie sitati amawo wo bia homi ya na panpan bi die kire no enu so ye Hepa Plus Herbal Mixture. Call pharmaceutical shops and herbal shops mo. Yahoma ni 0542 778572 and 0542 807 907. Iya feminana kwasi wusu echam. Meni menu aba papa bi. Aw kosuya eje wakodie afei ensem no ninchemu eni. Asem Beba Dabi. Asem no diaba na ye hyase de free etimetim heye no wasante mantemu na nkanka me ye se na nsentamu de eye yesu ne ban bi de atena maya bintam se won man kasabere nyankropo anim nyame de ba to won mo yam abosome makomako enko na won madane dane nkoda ya te ho ntasu bra ne wie kira won makwa wo akoda na to na twene na asasem we nku ano asante mantemu na nsentam menkai kurampo a bebe semiensa de yan kasa de asoate asanso de ani ehunu bia wo bia wo akoda wo ni wie ya na wakoto akoda na twene na asasemi nse suo bia na asie ewa atimatim ye no ewa asante mantemu eye ababa wo bia wono so nyankoropon adaworo ma wadom ne ba cha ne ba akoda fefefe ababa wakama eya oba na wahwe nyankoropon anim akoto akoda no na twene sumi na so mekira bola so na wo abro de akoda no kora koto no ankonko gya no kora nto keke no dasani bi mefa dabi wahwe nyankoropon anim de akora na hye polythene bag im wo wie ya nso ha wasanso apɛ box no de akoda na hyem kyese wo kunu kora sanso abra ne su de aka ho na ekoba ne sa no ene yesoma yensem twani osei kwaku eye chikali ema ne ko honom ena no pei na enkra wo to bra yei moma yenkoti bi at new site na ja wo sisi na no pay ball bi at new site ye to hopefully nyina ye tu yura egu na no pay ball ama ne sole ya oba ahumachi no o kwesiesie ball no so sade be ya ye ball be ba no pay no ye betime de obetime achi ye ball na egusuo ebi o kwesiesie so no okọ ya no hu akwala ketekete a asa adua ne ye wo no ana se ebia one day na ba beto so na ja papa yi ehu ya o de bomb ni fu amane a nipa abeka sia ho na me so se da me de mani wisi ya be hu ya o be ka akwala na o da ho na kwala na hu pepe bi ya tiri so no e bola man ne ho e di me pese wona bola man so be bisa na nsem ba ku yi no kwa o fa so a wo hu ye ene anamwa e si wo mepie fu afa ho ne da bia ye visi no me ajuana no bola no ana me bola ana fa mi ba ye aya ma ka kra me level si no hu nya da bidu enti mi ya za me kon me kwa ya mi pie so ha mo se politin bag bi o ni politin bag mi a boss vision na boss vision ti boss no sha ni akora kiti nani ya wonu je ye no shi ti na da ko tuna na mi bi ta yi anja ma wonu so mo ko report akora ndeme fa ga se ya bo nga na ne kiti ya bola ndi ti ne wo mu je se bola ndi ni pa bi ba ni pa na dos ti mi no e course akwaso ko levels ti mi mi se do ni pa se ya na wi ni do ndi ti mi se we na betu bi so I'm first I am banting me dem na so say me levels na bo na no di ko me timi say so bo la get that shit ni pass pick pass dem kasi mo we dem eti
ma mpanimfoɔ bebrebe wɔ ha nti yɛbɛyɛ sɛ mmaa deɛ ɔmo wɔ adaeɛ na wɔn mu nyina saa atumi abɛyɛ saa deɛ wei nti mɛpɛ mmaa no bi na sɛnɛgya watie deɛ mmaa no so pɛpɛatɔ yɛfrɛ sɛ OTEC FM nie asɛm deɛ awerɛho paa awerɛho nka nsɛ sɛ basa onipa korɔ yɛɛ sɛ nyankopɔn bɛkyia no ka paa akra sɛ wɔwo no wɔsɛ da bɛto natwene saa ɛnyɛ akra a wasɛ da ayɛ sɛ ebi a wɔwu ana biribi saa wɔwo no na waba bɛto natwene afei mogya wɔ no ho flesh ma nti na anadwo na saa kɛsi ne yɛ dɛn ɛsi yɛ no wabɛto natwene yɛn nyinaa yɛbɛgyina yɛn nyinaa yɛsu sɛ sɛ wobɛhu asɛm no koraa awerɛho ntumi ɛnhwɛ koraa awerɛho koraa maamefoɔ no bebree wɔ ha asɛm a ɛsi kyɛ sɛ ɛyɛ ɔmo nwanwa obiara ayale nti deɛ mede ma yɛ maame baako no ɔno nso so mmaa de ɔmo abadaeɛ deɛ ɔno nso akyerɛ no adwene wɔ ho mekɔ mepɛ abaayɛ aka me ba ho nti sɛ nkɔhu yɛ ahomɛfa no akɔfie mmerɛ ako paa nti yɛnyɛ mmaa yɛwɔ nyinaa ako wayɛ bɔne pa yam sɛm bi sa no sɛdeɛ mmaa ɛwɔ ha nyinaa deɛ ɔmo nyinaa no sɛ nyame bɛtua ne ka ebi sɛ ɔbaa wanyem abosome nkron no wawo nyankopɔn ayɛ w'adom no wawo na watumi abɛto ɔbaa twene bɔɔlɛ ma na awudi a na ɛsɛ nyame ɛne bɛtua wɔ mu ka ɛdi yɛ maame baako wɔ ha ɔno nso so ɔka kakra bakyɛ me so mehu yi nti mɛhu akwadaa no ɛyɛ meya paa nka akwadaa nka ɔhu yɛ nka mefaa no na mekɔhwɛɛ no sɛdeɛ amaboa gyeti akwadaa no ɛda so ɛda bɔɔlɛ yi ho a assemblyman ɛkɔ police station a apolisifoɔ no kwan sɛ apolisifoɔ no bɛba no agya deɛ ɔmo wɔ nhwehwɛmu a ɔmo nso bɛyɛ afa ho na ɔmapagya bɔdi no so ɔmbɛsie no ha o sɛ ɔmo de bɛkɔ sɛ ɔmbɛyɛ ne deɛ a yɛte ho a yɛtwa apolisifoɔ no ne assemblyman sɛ ɔmbɛba nti sɛ ɔmo ba a yɛbɛsie biara so no yɛbɛma OTEC katiefoɔ nso so ate abusuafo wei ɛyɛ yɛn nsɛmtwerɛni ɔsɛe kwaku chikali ɛna yɛte ne nka no na yɛsan so obi ahomɔden sɛ yɛn nsa bɛka no wɔ ahoma no so na afei yɛhwɛ sɛ akwadaa no wɔda so da hɔ anaasɛ aposifoɔ abɛma mu no so na abusuafoɔ kɔ Facebook a yɛde videos no ne akwadaa no pictures akɔ akɔgu hɔ nti wobɛtumi akɔ akɔhwɛ neɛ wawo akwadaa ama akwadaa no adi ɛda baako pɛ wɔ asase so a wakyekyere akwadaa no na hyɛ polythene saa de box so asa so akuri ne soɔ sɛnea ɛbɛyɛ a obi yɛn ho akwadaa no yɛde na kɔtoɔ wobɛtumi akɔhwɛ bi but ade na yɛ serious so sɛ yɛsrɛ tiefoɔ sɛ wo a wodidi no wontumi nhwɛ menkɔhwɛ bi wo a wodidi no abɔdoma paa o wo a wodidi no wontumi nhwɛ bi kwasi sɛ wɔhwɛ enipa no ɔho empamcho so ko YouTube no so ana wokɔ Facebook no so wo hwehwɛ OTEC 102.9 FM a ɛda hɔ wobɛtumi akɔhwɛ bi enipa ne yɛ no ɔde adefita no ɔde akyekyere akwadaa no emogya awom deɛ ɔmo frɛ ne call sheet ni bi ɛna yɛsan de no hyɛ polythene bag mu ɛna ɔso yɛsan de no hyɛ adaka mu ɛna ɔhun sɛ bɔɔla no yɛwɔ ne kyɛnse yɛ yɛto bɔɔla ne gum no bɔɔla kyɛnse no ɛna ɔto akwadaa ne twene mu na ɔkɔɔyɛ nyame bɛtua ne ka papa enti ɔkɔgu akwadaa ne sɛ bɔɔla ɔhwɛ saa deɛ wɔyi ɛkɔ so asanteman mu a in about 2 weeks nie miɛnsa ɛna OTEC FM ha yɛrekɔɔde deɛ di kan ɛyɛ brɛman fie ɛno no baabi a yɛgya yɛ nan agyanan bia so adeɛ a yɛpepa yɛ to a yɛde gum no ɛnum na nipa ne kɔyi akwadaa ne tɔɔyɛ na oyi ne tɔɔyɛ no wɔde toiletura amanfoɔ de apepa wɔn to ne bi na wɔde hyehyɛ akwadaa n'anum ɛna nipa ekohu no ne yɛfa akwadaa no yɛbɛhwie na saa abere yi case no yɛde akyire kɔ kɔnfa nɔkye yɛkɔ regional dofsu amene yɛne regional dofsu fo mpanyimfo no bi station officer ɔwɔ kasai mo kyerɛ sɛ case ne da so wɔ kronom dofsu fo hɔ yɛ akwadaa no kɔnfa nɔkye ɛne orphanage hɔ atrantwie ɛna akwadaa ne die 1 no 2 kentenkyire anyinam so number 2 na no fiada memene da ahomakye abaya a yɛfrɛ no mafia gifty wɔno nso akɔwo wɔno nso kɔwo ya ne ba wawia na nursefoɔ n'ani na wɔn ho so o every hospital hɔ akyekyere akwadaa ne ho wɔ call sheet ya bi mu de na ahyɛ polythene bag mu unse kwasi so obi kuta bɔɔla ɛnam kwan ho a sɛnea yɛ a wɔto bɔɔla ne twene no saa na awura wei yɛ ne deɛ no ɛna ɔno nso to akwadaa ne twene no ɔno nso yɛ ne saa ɔno nso yɛ ne saa ɛno yɛ second one ɛna third one ɛnɛ ɛtimatim saa nkwasi ade wei ebi ewu asɛsi kɛntɛnkyerɛ deɛ no saa gift no wɔn
aposifo a e won carry ensem o makɔkyerɛ na no asɛm enam so wo ye nkyɛ ye ninti no wɔn mo akyerɛ sɛ a doctor fo hwɛ ne kakra enti sɛ die owo fie ya wɔn mo abɔ asɛm na kyerɛ firi nkareɛ ya sabre ya ye kase akuduru nyina hini enti e wa aposifo nsɛm oh na saade we ensɛm full to the brim to the highest level ya ekoso wɔ Ghana ha sɛbe enimre ma ya no sɛ bɛrima no pagya ne sɛbe ne bɛrima no no ɔde ba wɔsɛ megye wa wo kwa akɔgye nso onyɛ kra no sɛ wo di ade yi no akɔ bam ɛne hu hai ko twi ko brɛ ma nyina no ɔbɛyɛ sɛne wo bɛgye mu agye ho wo hwɛ asɛ wayɛ kra do wɔbɛgye ade yagu ne ho na afei ho ababa na wo dwane ebi ne ohwɛ akɔda yi atiefo mo am wo Facebook mo am wo YouTube hwɛ akɔda kama na wo hwɛ ne tiri nwi pa egu ne tiri so na sabe moja ye akra na wu wafim akra ya mamera ho na wo hwɛ so a ne miensa nyina so ye maawo ne miensa nyina akogina ma ɛno ne ade a medwene ho a mente ase no ni nyina ye ma ni nyina ye ma de wonya yampe ɛna de wɔpɛ yɛn so anya wo de kɔhwɛ sɛ obi wɔte asofie ɛba baako a wɔpɛ ba o wonya wo na wonya me adom oba sei na me sasam fone sem hunu we yakwaso no obeya na sabe president na achi bia no anya ba ne bia anchina chi ne maame abrewa bi ote fie ne na akokora bi na okobo ne ba yie master mo me hwe ne ma yie o areho ya ntoaso na sa gift na also dem oh that dear I was for them yes emra no was for them and say akwara ne kura wo ne ho enye kenchire die na wo I was for them na so open one ko some phone wa die no obekom so kura na sabe mpraduasa kofiri kwan mu ni bi mpo be ma wone ne nyemo ye no wadi nkan ne na wo baako aha na kiosum e na wone ne da enti kiosum no odi nkan nyem ne baako e na ne papa so wagye ne ba on pese ne ba ne be wo kiosum e na be ma no edi dwaatoa se wakɔ han dan wanyinam so number 2 ho enti wakɔ han dan ne kɔtenam no ɔkɔ nyem no wo ho no sa akɔ nyem ne bio no ba ni suro se wo ba fie no wo be ka kyerɛ se onyem ne papa so onyem enti saa bra oba no wo ba fie nyina no no onyem enso no obo nkɔsɛte asɛde ade ɔm de kyekyere wo mo afi na obobi no ma hu nkɔsɛte no obobi enti be ma na ehu so onyem be ma ne die nim odi so onyem wadwane a wadwane a wɔkɔ ɔkɔ nkran sa wati ase no be ma ne ka kyerɛ oba ne sɛ yakodi ne wo park so sɛbe mpradua so park so ye registration Ghana card no be ma ne pa kyerɛ sɛ yakɔfa ne wo ho enti ene yɛ tsade a wɔne ne ntra bio ɛna ne papa sɛ saa ne ɔma bra na be ma ne kɔ nkran sɛ wo ba no no onyem ɔno nso bai wa ameka asam no areho edi ne na betting of crime ayi be man na aboa ma oba na di sa abone nti be man so ne papa ne kan ne pim omomfa ne nka ho ne papa ne kan ne pim say eye be man no e na ama ne baba na dwen yes edi ne na betting omomfa ne nka ho enti uko Facebook ni YouTube ne so it is there ne de ne da ho yo abusuafo ya to nsɛm no so na ya de amamo asɛm we ne saso no ebiasi ewo eye adwoso secondary technical school na ni nyina ane se awuraba bia ana se abayewa bia wogina pen ne mienu okro ya abaya mponi wakodi boni bi ama eye kyerɛkyerɛni ya ohonom assistant headmaster oche ne se baby se boni na okodi ye no okowia stabilizer wan se hodom kakra afi obi ahudi eye wakwa akɔfa sam na nsuo wanom ma ekowi ase no nyame nko a sese wo ya sabia kwa me agye di mboaten akwa akoduru honom enkra ne sai pate pa ena esi etie se enei obetimi edi se anyambra se moye bone na kyerɛkyerɛ ni ekoka wo twenwaso a wose samra nsuo ena akwa akɔfa anom yenkwa ne yenkɔhwɛ se yensentire ni kwa me agye ni mboaten waba beduru ahmano so a na yede no antwetwe nkomo kwa me waba na aso nyambai yo Kwame aba Kwame ajeni mboaten oh Kwame
ahoma enya endito mu emfa emma ye na ye ka mo se Edusa Herbal Center ene ne clinic se yenka nkyerem se bra na be mianye be miankyere wanum eno adanche a wode aduro ngonwaso bi de abadwa so se onya bi na no nom a Edusa Herbal Mesha ena afi Edusa Herbal Capsules no ya papa nyasem ketwa wonum bi a ne mienu mesi ya no mbom wate koko beko sisi yade ebeko waye mre wo mpamu a eba be firi honom eno adanchen a honam ya nyina etu ayira ena afei yade bi ahyehyɛ ho no nyina no kɔ na kɔ miamia nkyerwadum ɛwɔ honom na busafo de atianie Kumase Swami Magzi makro honom a Gwa filling station ɛwɔ honom no honom na wonsa ɛbɛka yɛn 050 011 0115 ɛyɛ ahoma bɛfrɛ na one maame adusa adi ɛyɛ engita ho ɛna wie ya wɔse menka kyerɛ mo sɛ nipa du ya mbedi kan abohoro odi oba na bo take din ko a woni problem bia obema discount e de api so kwa menya mai enti e betoa ensem no so ye to so dia na chese ye COVID-19 mu ayo Kwame Asante Kwame aba ene ye fa no preko ne enko Kwame agosia aha to so maye agosia me da se Ejoso Senior High Technical School we can see that and just a check ho ani aba na abakudzom na agosi akabre abrantu abakwa awo Senior High 2 abre go da ya sabia okun ejire nkwado so edina no something am say agosi ebi wo mo mutire mu say abofra ye kan wa se bi ke bi so bi ntija wono ni nya bako wono akwako wia kuno stabilizer electric stabilizer ibi na no plano to no mo dia to mo so ita o se nyin to bi ko fa nyin ko se court to kra da kata an na fa ni kan ni penso na fa na am no chire mu a o global ni bi said about from air through to cool no war o mo di sa electric stabilizer AC na ko ba ma ni na bi ko ba ma ni no anie on to mo no mo che no mo che ma fra no ana obi o mo accord assistant headmaster ho na junu wa se headi ye ko ti ni o enya konfo tete amwa bi wa ha yo mo dene no adman headmaster no che se school company go yo e do ni na so na ele on to na no e ti bia no a ya o se le to bi ba ko na ni siye na jo no de o to pnu mu ade nkoda no e che ho ni mo e ade ti a le yo ma aka wa sem ya wo ti ye ana pe so ba ya o me se no mba tina to maka sem no no mo county sen to be ni ke bo moti obi ni ye o ye abi na ko so abi atem no se ma ha mo fra no am ye mu bi dem to mu pini mu no na sa abre ba ko da ha na ye ko mpen so ni mu ana mi o ro ti si bai mai no ye se en tiake ala mu ko fa no ani de ani aya sabia e so aya sabia sa abre abo fra no o ko di ni nkwa no mo chembe o sise abre mu an anu no kristo na ni na ko ba sen bira mu di memu an hye ho no no che se memu no akoya de ani o mo be mi kete ya o bo ka shot nkwan hye o mo chen se enten bo ba kwa dinaye na onum ati akaka apa ho na mo di be fa so mo di afa so no na san su fa de ani wo de na wo asabe asemponi papa ke ni dan so no so akofa ni ku se bibia o bo no duna wonya sitiri wata e se ezigi na wo no mo ana nsi ni ko ya se na oda ho no na no e twa ro no tia de ka ta bien abamu ano ada ayasabia ajutu gana o ede wo ko adini nkwan na have ni masa sita have na so ura apia so eni din kuma ya wo ni stadi wo twa ni se o mu ni kon mo to be boa na dia ko so mo ye ya abo fan ko ti ta na mo nte ni o mo ha na di ye jam wo adia ke de tie ye na tie bia ye bo to nkra na tie pom aswate abusafo yesentre ni Kwame agye ni mboaten na yete ne nka no na sesi ya de Ghana egina kono wo COVID-19 ho se betumi atuso sa na afe ye di hu nkonim kura na Ghana Health Service adwumako no kire se enipa makomako ahansia aduowotwe miensa 683 na asanso anya biem na social mantam dunsia no aye wono a North East Region nko ane mantam ayade no entimi nkeka nko ho wo mu da so gina enkono no de omu gina no mu gina sesi ya no active cases ye wo pa ni abeka ne seni padodo ayade nda hyehye wono ho na dokitafuo ehunu no eye mpemiensa ahanan aduonu nkono
3,429 and active cases ewo Ghana ememu na Ghana ye cases na nkasa de ni nyina no akwakogina empemo duonu nkunu ahansia adiosom yenu 26,672 cases and wo Ghana memu ye nipa makomako empema duonu nsia ene adiokono 26,090 and anyamiata Roma womu ho ato womu na sie kumu pa no a senie dane de nyina ye kono no enkramantamu ewo mpemu dunum ahanso ene nsia 15,706 and Ashanti region ewo mpemu nsia ahansia aduasanso 6,637 Western region ewo 2,350 mpemienu ahasa aduonum and na fei eye Central region mfifi mantemu ewo apembako ahanu aduasansia 1,236 cases say yakwo epoye mantemu Eastern region cases ni apembako wo ha aduonu 1,120 cases and the Eastern region and of a voter region from Mantemuye ahenum aduasa and watch 538 Buno region ya 421 and of a Buno East region aya 383 cases and the home Ninyina no aya COVID-19 mantama hodwa de enemy bubwe Northern region ye enipa makuma 302 and then ya DB ewo ahasa enemienu and of a Western North region and so a 286 ahenu aduowatwinsia Yako Upper East region enipano ahenu aduowatwimienu 282 and then ya DB ho Oti region so eye wo ha aduonum enan 154 cases for region eye 116 wo ha eni dunsia and of a Upper West region eye aduosonum 75 cases Savannah region sunie enipa makomako aduonum nson 57 and enya COVID-19 yibi ewo and na senior medi kaka ye no North East region so eye nkono entimanta makomako dunsia no North East region nkonwa na yade intumi nkohododo na nipa dodo no anso ehoto wonom ne yebesere nyankropon se wonkoso ankurokura Ghana mu sane yebeya empemoduasa yentumi endru honom Yenko konfanache aban aya savia COVID-19 yade ye mu na ebusuafo yedaswa ejina na opania wano ana oda konfanache aban ya sabia no Dr. Ohineba Owusu Danso sadi omusi bu akonta no wane mpanimfo ahia momobu akonta ama COVID-19 no ehunsunsuaso no wadibi aba abetudwa sei enipa ya omoye adwuma ewo aye konfanache teaching hospital no na enipa maako ahanu ene aduonum enan ena omunya yade no ebie na sabre ne nyamedom so enipa na omunya yade ne bie no enkra eba ekyerese emu ahanu ene miensa 203 sabre omo ato mo ama emu aduonum 50 omo akwasie nikwa so omo bembe enipa sabaye na obetime hu yade no nsunsuaso ene se de esi eye wonom na no other Dr. Owusu Danso wani OTEC FM etwetwe enkomo no ena wode etu edwase se wohwemu a konfanache abanya asabia na bia ba ko mayesi honom ya se koba ne se obi ya sa ya de mwa bia ehwemu etimi ekoso na enipa empemienu ahanwotwe ene aduonmu miensa 2,853 ena omaye hwemu ede afo mo ho ena aba betodwa ese enipa ya de mwa wani bie ewo mumu no eye ahanwotwe ene oha ene emienu na wachire mu ma ne kosi se wode ko ha mu chichemu mu a eye aduonu enwotwe ene achiripo enan 28.4% ena wono anya bie ewo eye bia wo ye hwemu ewo saa yade no eho na no no wode to adasa nyina ni mo se obasra pa se ene asamafo bi di yade no edi agro ebiru krasa ade no eni honom ehia aban de aba no o mpese o mode be ya adwuma ento obasra se o momodin ase obetimi edi ehia no so ase de be ye na yade no kumase Krobea mu no entretre abusuafo hasen ye de kase boni nyina esie wode no kwadwa pia ye won bibidie eboaye enafi nana sorry be ma so ye na famu de mote kwame agini boatenka nana kokoto se woto nkra ede abreye ye nsemfo panye wi abreye ofadwo wantwi boasia ko wono na hwe ye wo so ne nsemi so krogin se sukyerema se anuano mieno ye mfamesum medi ene akosua eje wakode mene nuabema nana
kwasi wusu echao akra na obi busa se man member hifo no mutiri mo den a trim dangerous argument na o kan bibi fa e ma omo wo omo koto nkwada de twene no ana se member ni bisu ne boa masa de ne ba aya asem yenya matiefo no yenya matiefo e man member yenya matiefo hwam no mutiri mo den pa yenya matiefo no yenya matiefo no na o nkyere wadwen fa ho ani fa ho yenya matiefo no sam kyere madwen fa ho a wanhwe ye anim ne di adentia yenya matiefo no e man member ehifo no mutiri mo den pese me kyere madwen it's so simple nyesa me pese me kyere madwen me nkyere eye wo kyere wa hwe ye kaka so simple no ne di wo be pacha papa me wo so chan wo be pacha papa oh kwa beso wo be gidi wo be di ada e man ni bitiri mo den waka yes e bi no bitiri mo den me say good eye mo atiefo wei eye owusu achawo ene akosieje wa akode ma Africa boutique ena awiei wonom ba ya oba besom ye no na sene na medi nkin akanam de akere no show no eye live e wo YouTube ne so ko YouTube now hwehwe OTEC 102.9 FM we are streaming there and now ko Facebook o hwehwe OTEC 102.9 FM we are streaming there too enti na yakane mienu abom ba bia wo bekọ bia no betumi ahweye but uko Facebook eya like OTEC page no and now uko YouTube nso a eya subscribe to OTEC page no and no be one notify ebra ye be hye yendwumadie no ase na se de medi nka hye tiefo bo na no benada no ekina ene ye the final day misi show yi ye so ko Facebook ne so a eya hye now we are comparing the list na ye hunu nipa efri benada ukuada ene ya wo ene ekini fie onu mu hye show nipa na ya che wono mu ade ewo afidie yi so enti ya hye afa wo comment a pese ode ba no ubetumi apase e wo Facebook wo ubetumi apase e wo YouTube wo ni nyina ye beje ye bekan ama omanfo nso atede wo pa kire apese makana na nie nene enne ensem wo ho montwe me bazisi a hello your friend is of Mami na Hayford me yen century me say actress and then you ma hodo pii ekeka ho and na medwuma denti ma po me den ho hia me papa na se ban ma po me den ho dia eno ane Jifax mixture bonje Jifax mixture nti me ni sisi yare bia eye so flexible baby I wo beto afa bia mitimi tina pabwa tenten so just say Jifax mama your best mu akasa me nia be ma ebema wusu wa ye be mama pa senti ameji Jifax mixture tumpre kopani say edro no hote ye dia fa abefu nimdie kwan so eni fidie wonwosuom ena aye ne friendship kroje ye no nti ma ye resade eno wane Jifax mixture edre wo benye bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma kwale no fo ana akwala onyenya enfie dumie Jifax mixture pa. Adusa heba mixture ni adusa heba capsules. Madansi eni. Hey, enti wo chinye pa na ne wose se adusa heba nkoko abo. Wodi asasa. Mendie, wonim bibi. Ene die for once magji wadi adusa heba mixture na wo kan fo ma me no. Oh, manoma di ho adansi. Me pa kane no na misisi na mintiri nyina twetwe me. Na me koko yade so tete me. Me noma adusa heba mixture yi. Ni nyina tuko. Ene ma ye free. Adusa no ide. Ye tore die woni na ye nye ho achi. Aye sisi ye ne koko aduro kase pa. Me say e pa so kro ne adwumodin bebrepe. Sanye adusa heba mixture. Enka ma wu na wonhwe. Wodo na me kra me se me bo abaso. Na nsai die. Ugina pranne. Afa e ya adusa heba capsules no. Se me gina ni ho sa me ye bema mu a. Ajanie. Aye no krepa. Adusa no obia tumi no bi. Adisa penfo. Abatan ya wo kwadanfo. Ene wona woni mfie dumie. Kumase atofo ne atofo kwadusa heba center ne clinic. E was so me macro. Go filling station down no emu. Ene so me Pentecost sold down. Afa enye na e wa heba shop ne pharmacy bia mu. Free 0500 110 115. Adusa heba madansi eni.
atadwe ene yate denne ni nyina se mo a yare kwankro adan ko dan na esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa mre ompem bema utadwesa prostate ho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview guest house so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekodada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enamyeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 Oiga na bekwa kwato babiom ewo bronya busumi mu menyi wu emfri saa na montuo ya ye de besesa my Ghana tebia eyemfie na biom ayede ema nana na sesa yo betimi abaso de a na wa ba wo beto no ehu hia pa kwatwere wudin se de obetimi ato aba moma ye nyina emotwie na ye nkonkotwere ye din kayo se kwan ba ko pa wo betimi afaso ato aba ne se wo betwere wudin na wa ba wo beto no so ebetimi aboa atenetire o my Ghana ye hyebre ewo kwan paso kai se eyemfie nan ayede ema nana na emomu no ni edi kan ene se ewo se wo ko ekotwere one plate one down yetwa manana awarifo a mawari yakusa mu akate simu de so abranti ani ababa mo sesa ware mo so amaware aye from obiantie 143 emo bibia kwa 1434 na ye krado aware ani ayonkofa manimdefo na betena se na wakira mu ayonkofa ani aware su fili fladuma baya na yere na ni obi dan paso ni wuni amenya krado ka san fa sa what do you mean fa ne sa say media radio asemunti radio asem nkan jere say ye nyimi o memenda woyi ani memenda bia numero nonson egosi numero nonkron 143 I love you don't want some 143 I love you OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi e ko na so be di 10 million akụkọ miensa ojan ba ko e no so nyama no e mama no 5 million wa ja ko miensa no see you what you say yes na bo ope no see na ope di ekika ni kinu no no mu kien ja bebebe anu no no tu na esi na ki omu ru na omu ru ni wunyina na say e mi nye ben fo Asem Beba Dabi o kana mi ru ofa na twa na sun o twa na sun sa no omu esi na ki yen o ko tera ti gu na menti na nhwe Asem Beba Dabi anhwebiem OTEC 102.9 FM na mi sumpo adenti no omo hyehye nachi omu zo ben fon kan no asa omu kyan no ti do ma so mu ki anu na mo fa na so ni na obi zo so ni mu de wo so Asem Beba Dabi omo de o maame ehoho ejane so ba jan baako kuta ne nsa ena baako kuta ne nan no omode ne hoho ejane so ena ni nyina na o maame isu Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi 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 Asem Oba OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi
Asem Beba Dabi. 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 Samoba Abadabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Kwame abonko ba owo within the when yami mu nyanko pon kotobo nso ba bia woni awurade ogunkuni twedi ampon yo doma nkoma ene nyanko kwame asasiwura ogumi nyami e no gura yesu ko when yami enya wa ne amen amonso mo we nyami e Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba yeah da don my premo da sibre ane nyami o ya die ya urade wacha so nyami e won my premo odomanku usayeye Jatabibo. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Aba. And say that. If you see a boy, ya braya hopa. A kwatia. A dear na menkwa maya wo miria say. Yeah. Aba. OTEC 102.9 FM. Yacha yaho. Na yama yaho hamfamra 102.9 FM. Akwankwatia. Nanka me bota ye nyina ne sa me ko pebi bia befie. Me ko pebi bia bedi. Nanso me ko pa bedi ene me beye den na aba benante. Mabra me hu wo mi wiase pa. Mabra me ho pa. Ede na kwankwatia me nko amaye. Ye nipa twemabo sui. Enso me mpa ba o. Abna mintaba me mpaba. Ena me mpaba de biara da. Ye wo bra ne beye bia me ni de besie ni. Me ne wo bra ne de besie ni. Me nko kama no aduro frisa wo bra ne media frusa ne. Adencheche na media wo abrabo ne mu nti me nko kama no aduro. Me nya sada. Enti won so menya sada. Adani a wo se hwe bra me bra wo bi man so. Ene sabre ya me bonu obi ti America, obi ti London, obi ti Jamaica, obi ti Afghanistan, obi ti Dubai. Enipa ni su a wo suo nya asem ketwa. Adani anu aje wa ba. Wo free na kura se ba se wo ba bebo bre o.
afei de sɛnea wɔ brade ne die no nipa ne firi fa ba ɔde abɛde betwa ɔkɔ no ho a wɔba kuma sesɛ nka wɔbɛpɛ brapa bi abɔ wɔkɔ nkra nsumwa ne takora de sɛ wɔkɔbɔ bra nanso nipa no bra wɔbrɛ nya asɛm ketewa ɛnɛ nadwene a wɔfa nyinaa ne sɛ nneɛma me nkome ho mewu asɛ na asa wowu ansan yo ɛnsan koraa yerɛ wɔ ho na bɔ bra no yerɛ wɔ ho ne ɔbra ne mfa nsie ni na deɛ bɛkɔ yɛ biara no deɛ bɛkɔ ɛbɛba biara no nea ne ke ɛbrɛ ne bɛso wɔn nso wo deɛ bɛba wɔn nsa bɛka wo so ne wo deɛ akyina bi wobɛgyina baabi akasa ntimi ampa menie na wahu sɛ ɛmmɔden ma a wobɔɔyɛ no ɛno na abu musua ba so awie ma mema yɛ nyinaa yɛn ho aha mema yɛ nyinaa yɛn ho akɔ abamfamra 102.9 FM so aha yɛ OTEC FM Asem Beba Dabi dwumadie so awie yɛhyia sɛ yɛ ba bɛsom ɛna awie yɛ ameka sɛ dwumadie ne yɛ live ɛwɔ YouTube so sɛ wokɔ YouTube na wo search for OTEC 102.9 FM ayɛwɔ hɔ ɛna wokɔ Facebook ne nso so na wo search for OTEC 102.9 ayɛwɔ hɔ ɛyɛ afɛ FM ne ka ho ɛna yɛ stream Facebook ne YouTube ne nyinaa bom enti baabi a wopɛ sɛ ɔhwɛ bia wobɛtumi ahwɛ. That is Asem Beba Dabi for you. Now we are bring Musa woko ye YouTube ne so a amanfo wo so. Na no brada me ka ye de kire mo bra ye ba Facebook no. Sese wo de wo ba Facebook wo no a eye ahye. Mo a mo be hye no ye bebobom nyina mu din. Na ya bobo awie no Nyankopon ye adom efiada. Adom akyede ye compare. Ye bebobom din mo a mo hye dodo na ya hwem na ya bomaba so. Ewo afidie so a enya asem ketwa na sabre mi wo YouTube ne so sa woko YouTube ne so a ye wo Ophelia Mensa ewo so eno wo kire sa akra ya Krobea Asante ene ye ya wada ma ye ma happy birthday eye me first time a me show live ewa ha na me wo London Tower Bridge ena dwumadie no egigum enso ewa ha Nyankopon kira pa wate na na yemfa wuni agro Awurade Nyankopon kan no abedwafo Ena atobra justice honorable ono nso sa akra ya Krobea Asante ene ye ya wada na ene ye ya wada die eye wawoda montonkoso a wonu abedwafo modwuma pa ne modwuma de amobo no yeta mochi monyere mo ho wate ena nana wo ye live o DJ Margarito ni original chase yenso ye show pa ewo YouTube ne so a akra enya asem ketwa Awurade Nyankopon ye hyirawo na wontonkoso a no nhyira no abedwafo ene modwuma pa ne modwuma den a akra mo nso mo bo ena Abdul Fosu Maliki Mufti enso ewa ahoma ne so wo manso adubia wa filling station ena wo se nana me nso ma ba YouTube ne so na akra ya bie mu speakers akasiem ena dwumadie no egigum yada mo aseda ne da mo betena se a munkura nhya mo de ma yen kura keke no akra ema ya nije pa afe kwami no hu wono so wo ya agi natural clinic ho ena wo chesa akra ya Krobea Asante sese dia Ghana he kamia yese baabi a obefa bia fulanifo wo ho yenhwe ye hu yie na yanhwe ya manfrafo ene beje omai aboso eto de bia ye nwene ye ne ankasa ye ho process nso age Ghana fraudulent things ena ekoso esese ye hwe ye hu yie pa nyesa asenkese ye besi ena wo ba Facebook ne nso so a osei Kofi Sapon Shadrack enso ewo so ena wo chesa akra me nso mi wo Facebook ne so na wiabre mu me so me hwe pa ye nya asem ketwa afi Gideon de Alamote 1 Almonte 1 Gideon ono nso hwe ye no se nana ewiase nipa nye o sane ye wo ka no eye no kre pa ye da Awurade Nyankopon ase so ode saada wei enso akyeye nana Krobea ye wish you happy birthday unu abedwafo ye frɛ me Evelyn Ohime ena me nso me wa ahoma ne so a ena me hwɛ ewo Facebook ne so no ena benana Eastwood nsunie ɔse akrama ha o ma ye nchachi anu abedwafo na me nso me hwɛ live every Faith Expert Fashion kotwi nana udwumadie we die yagye atom firi sɛ ɛyɛ adesua nipa tie a wo beto akoso atie firi sɛ otie nsɛm na wo hunu de ɛkɔso nana ya Krobea Asante me nso me hwɛ live ewo ebu akwa dua ewo Facebook ne so na mo ya ade pa se na mo wo Facebook na mo san wo YouTube eno be boa ye mo obi anso anya ne chefa enso ewom ena critical taxi driver wono nso wo Tech Junction eko Atonsu Lorry Station eno wo chesa akra me nso meni o Emmanuel Mensa Junior me ne mabedwafo nyina wa ha nene spirit ni ye serious pa
ye wogidie waru hyemu se enne eja ne betoto afa William Doe and was to keep the fire burning nana yenso ye wo Facebook ne so enna ye hwemo enti ene eye YouTube combine Facebook en ya ka bo mu a ya there some akrapofwe akra ya bre ya hubio akwankwa median can be true but I say no aba me be pebi akofie nanso me ba kwantuo mu ahokyena abetie se me so no senka me wumpa enka me pe akra eya na samadwene sa Dabi good to aswe yene nyame ase na ade ba ko na ododuni no eka e wona brabom na setram nyina no na de oka nyina ne se enipa e se nyina don't give up o se yenya etwen honhom na eni kwan se ye pa aba na se abrabo no mu no obo se de akanfo wa ebebia yego e se etrenti ya yenyan echesoa etrewe senti ya yenyan echesoa enti se wo ton ade se wo ye bibi na de wo pese unya no unyaye no enkyere se wabrabo no asi esese utokosoa kopim de wo pese uduro no eho ade edu beduro enti se wo you adwen se oh abrabo ni bi kesie abrabo ni de oh pa ba no kotena he eni kwan se wo pa ba wa brabom de wo ye wasase wesu bia no eni kwan se wo pa ba o ma pa ba wa brabom se wom odum wasa ati boni se don't give up Greek for us fruitful don't give up so what you say ati eno ni ade a esese oh fruitful don't give up okay so what I say empower and say uno bi o pese uno bi kan o kan na usia ko bia ese bia o pena o turufu a ka tell say my friend fruitful don't give up okay awia yada se enti akwankwa edie ben na menko amenye de wo beye ene se empaba sane obra no ene wusi ani ene sane obra no ekobia no nya kukodro fa fesi na ene obra no momfa mpem so ewiase akwa yese wanwunu hawo ana se ohaw bi aba nipa wabrabom se ohaw no enipa enam ne so ama sa haw na ba uhunu a udwane uhunu a otete anyanyam bia wo tete na wudwane no eye ohaw no na wudwane no wo tete wutwafa ohaw ne ho nanso senka wunya kokoduro na woni ohaw ni fesi ya enka wahunu baabi a wo solve ohaw no na wo de afa enti menwane haw ema waba mu mufri sa abrabo tiatia wo abrabo tete wo abrabo tiatia wo sododo nya sa kokoduro no nenya ye koduro honhom no ene abrabo mfansie ni nya kokoduro se baabi aduro ne de be ma nanum aduro enwono enti won so ne abrabo de besie ni na meka na me de kyerɛw se nkonimdie ebe yawdia ami awiai yahia bio na yede Asem Beba Dabi dwumadie no yede ba besom dwumadie a yedie da ne da ye ka de kyerɛ yadofo atiefo ne ade hye se yesua de na yesan so ekyerɛ yenho so ade ewa afidie so na dwumadie we ya yedie Dawood Scientific Herbal Hospital wonom na de Dawood 360 capsules ene Dawood ointment aba awiai wonom oboa yen wo kwan soronko kwan so ye nya asem ketwa time herbal mixture eno ye malaria etridi yade anu aduro ya se wonya bi na se wononom ebeboa pa ama enepa akoso enso ede amawo Naskaba clinic insunye ye ultra modern herbal clinic se wode wo ho boye nea enya de se wo ho be kyerɛw da biara da ye de mfidie hwehwe ni padua ni mu ye de aduro be kan wo benyu ahoto ba herbal center eye nkase nompemu adwuma en woyo se wode wanya haw ewo won kasa ni nompemu a fabra na Beve Herbal Hospital so aboa wo ama chemato bi aba wo ni padua ni mu no yade no ye tiase enti ye beboa wo na yesiesie ama ne pa akoso de amawo enwumakuo we ni mi poti yawfo a awia ikuta yen se yemfa Asem Beba Dabi dwumadie no yemfa mra ne yemfa mesom oba de atia me wo ho akra me bo ha den very good ena wia yin so ya san hia bio na sane atiefo nyina ni tua no ye hia se ya
na yenim se eyesom ena yeba na yaba besom ene hia ye yi yede nsam nam na ensam a yede nam no eye nsam a ani soso asem edi kan enra na yenka bi nhiem yenim se sabre ya ye kasai na adodanko akufu ado e de atodwa se Ghana ha se nipa babehia ade esese wonum hia ho e ma wonum moro enipa wa ha wakipi bi akoso e wo kuro bi mu e ma emranti aba behia eyase hyehye eni ayase gugugugu nti sabre nipa baako ahwe ne nko wonom akoche abrantie bia wo wone sekan chika ya krachi ne dani mojam free anado ahomachin enu omhu se krachi na wu ya aprosifo aba ho na awia yi ye bewuram na yakwa akobusabisam se anyanyam bia ede ben pa pote ena ekoso ena awia yi ye diduma bi na yaka ede akire yetiefo se ono mo ankasa nka wono mo asem na kan wasem ni nyina akire mu se yenim se emprempren Ghana ha obie ni ho kwan se wo ye galamsey e wo nsuom nanso saade ne ekoso yetu nipa se enko saade ne so ko nanka woni a etu gala e wo nsuom ese yensu ya ye wo Ghana ha no yentu wan so sa ekosi sen yensu no asai anase eniate ehi fa na wo owa utie yen ade a ye frɛ ni se totototo no ebi koso ewo wukurom ensuo bi eda hɔ ana na nsunsa so ben ene de abremo ede ben na krom panyimfo aye ede afa saade ne ho awia yi ye bema adofo ne adehye no ankasa bam na ye ne animdifo a enim obo ade bobremu nso nsem mu akasa ne ebusa wonom sese ye kokonyi oman na oman no yensuo se ya na ye sei no ede nsunsa so ene wo ewo enchirima ensoso eno nso ya asem na awia yi san komo no ye bedi enra papa bi ba besuin ewo afidie yi so na opanyini no na ni su nyina kire mu se wa bre ne ho ye de ni ko school wa kom polytechnic ibi wo wie ye wo try application mako 70 yo son e de application nyina chinchiri wa nya aduma anye enti de oye ne se okoprapra ne maame drinking sport enu onya sika kakra enu odi sika bi beto ka sesi a wa ye printing kakra na nanu bi na mrantie bi frɛ ne phone so ka kire ne se wono mo broko ne phone free say wono mo send 5 million e de ama no na wan send ama ye block no papa yi enu a wo kana sem nyina no na osu na awia yi papa no ba bia na wo osu ye kwan ofa so a wonya sika no wotumi duedue mu ama ye che mrantie bia wa hunu so awia ye bewuram na yakọ saa asem ne so frisa ye wa haya ena abusua bi aba ya wono asem a wono kan sa wono te se enra ye ka wono asem enra papa nsu amba obi edin tweta ninua pa ene tansesrewa na mom asenkesie bi na siye ene ma tweta ene tansesrewa wono ntem teteye enti da bia sa tweta nam a na wo tietiem sa nyanyam bia tansesrewa wo je fanses ne no ana okokoduru baabi na ye wono tweta mom na ye ma ne fanse nanso nam se wabie na som dodo pe bibia tie na wo pe bibia tie enti no wokokon so sa adenti na mo botansesrewa din wa bra me mom ene sese mo ma me fanse papa no enra kura wa mu obi edin na se ko obi utumi ka kire momonde se ne ho bone a na wonsu ko obi enti awia isa asem no ye besa akoso ewo afidie yi so na emprempre ya ye ka sai de yenkwa homa ne so na yenko twene ase no o de committee member ba kwa ba homa ne so ono an kire yen ba bi atwene ase wo honorable committee member yewura Kennedy Kwache, Papa ma hey.
Yes, okay. Aha you take FM so Asem Beba Dabi program so ni yɛda ase pa sɛ wie yafrɛ wa wagye so. Wada roma kyerɛkyerɛ yɛn ebi obi tie yɛn onim bia yɛfrɛ ne twene ase. Twene ase ɛwɔ hefa. Yo, Nana Krobea Medas. Ene akonya obi amame. Me pa so ni we jam ni ase. Wo atwa kwa ngma district mu. Na o pese obekro ma obetumi afa de. Na wa ba be fa saben ekro from. Odu wa janche no so anu abranche pa. O left. Nti o firi konkoli anu odo twene ase hon. A ye frɛ ni wadwampon. Ni wadwampon. Mpacho ai. Ni nyina obetumi nso asa aka ne twene ase. Na de se nti kuro no ni din ye mienu ana ye mfrɛ ne sɛn ankasa. Mpacho ni din ankasa ye ni wadwampon. Ni wadwampon. Mpacho ai. Enka ne ye frɛ ne twene ase. Me mpacho ai therefore. Na de na din ne se free twene ase be ye ni wadwampon honorable. Me mpacho eno de agi se me mpem ko ne twa ma ye nkyiri mu. Okay. What ye committee member e wo ni wadwampon meboa. Mpacho ai. Enti ya yensa kanenkra efri wo mpotemo ba ne se krachi bi yetwitwa ne se kan emene moda sore yei aprosifo na edi mu krom ho afurusane ede e be pa poti na si yenti e ma asasem ne baaye member yo nana asem a odi tujane ni nkyire mu nyina ne se emsem na me di kai wasute se abranti bi afia me honsem na koye pii ti yesi no na mranche ne okura na keka omo bo mu se omo be esiri pe kakra nti apesire ni mu no e na azement mi hwase bi ko ba mu e ma Krobea ko bi wo ye nchen ye frɛ ho afrancho mranche ni bi ba esiri pe ni bi e na omo ni wadwampon mranche ni bi akasa ko bae nti ahomache be no nan e pe mu miti aduonum nti me da ha na ye frɛ me ti ande ya yekum obi atokum ho ene nana no kure ni obi amedwuna mi ma ho yinti adware kura ma nwale ne ja me ofuru tina kam na hwi ampene ampa me be na ese ye twetwe nipa na odam gyamu a wo kojo nana enti eja aban asem ye committee wo kurum ho ye ntim fa ye pempe yensa nka body no enti entempa na ekoyi se the police station fast amane se di atu ye kuru ni eno mo ma CID ba ko ne ne ba behwe ya mana nso an ye frɛ twede police officers no mo so ba nti commander ankata kura ba ha na commander ba na the for ne dikai moa ama ya de body no afa e de ko konfo no che a sisi ameno ka se body no akodi konfo no che aban ayara sabia na yewura kwache wadaro maboa ye anyanyam bia wotietie mu no wono mo kyerɛ sɛ ɛde ne kɔfa ntɔkwa ne bae nana de tie nti enkyekye mu no e ba sina no obi e kan de different na de titi en sɛ koye mentimi ho aso mfa sɛ kai bi na abrante ba kokotia aka ne bonnet so de otia bonnet nzo ma aka na ne windscreen no e boye nti bre ba boss ano na akwazo wani yempene yenze de nsa beki kan yempene na ba ko de obo no dwane kopa ba bi dae na de de se kan akeka no a wato na nam no e de no kwaji mu enti de wo ball windscreen na ankasa de odwane kodae and we pipia afagyan na de wo no gina nkyɛn na de ne ho kokɔgye ni mu enu onu momu aba bewuo no mbacho anana na wadaro mawo mame musa sɛ na ye ayie ana wikipin na na ekoso saa na dwono ana nana wadaro ma se David ka aka no abusia na dise na omufiri omo yo so omo nsiripe nti ante na wokuro mo na keka omo nsa so omo kopa afidie ede ba abonten se na omo nso tena omo gina ho akopon se ade bechi na omo atwa omo de hye na omo akogya no kwan nti apesi no mu no na yennuan mu afranchofo ba konkulifo ne ntemu ade akuro no nyina omo bɛɛ no omo nyina ba ni odwampon ho bi nti saa apesi no mu no na mentimi ho ase ne kokosie enam saa windscreen na ya pai ne ho ninti sanete nana saa boy na sesei wawuo no wo hwɛ no obenya mfie bɛɛ sɛ committee member nana me se metumi amane mfie dia mema ne bɛ aduonunum ɛkɔ na aduonunsia
Bed 25 to 26. Oh, free new a jump on why now one free baby ne buy. But if you know a jump on why. Na wano na the problem pa ni saying tia anyone on the pie windscreen no nan so ade ne ho ba beje ntokwa mu bi. Nana kakra meet me idea ma woni say am say na ye no yonko ni sa de ko pie windscreen no. OTEC 102.9 FM. Henti be ko ba sa na ban say be me nua na Krobea na me na Krobea na bi obi e bebo no. De an say me pia na agent na makokon na na Krobea. Sa na kokko ye. This one no na ne ho den ti obekwa ma na Krobea. Ensa pepepe. Enti de ya wona we wo hwa no a ana ubisemu ani din de sen. Mpatwe ye friend no Obed. Mpatwe. Enti nipa no a wawuo na boys no ye ni wakeeping no ono nso ye yinifunu na ba ya yakosie na ana. Nana de sisi ame no ka se de mu no yakwa akopɛ na Krobea. Ɛna ye di Obed ne nso akɔhyɛ fridge mu. Enti se ye di nsisa. Ba akwa akɔhyɛ form, ba akwa akɔhyɛ fridge mu. Sa pepepe. Sekan no wo de wo war ne he. Nana wo hwɛ sekan na ba bi o no na beti. Na beti wo ne wo. Na beti side be ye di twitwai ye de wo war ana ete sei. Nana bra me ko du on ba bi ana o dane de me nsua na meka se ne nsa bonkum so e kɔ ne kɔn ho pɛɛ no. Ɛno ɔmo de kɔ ye ekɔ war. Me ba to an. Asem we die ehu paaw na wono mu a edi sa abone no aposifu abamu yi die manyu obi ache no akɔ post station. Nana de tie ni nse committee na woni odwampon no ye factory on tell the SC no nya de a ebem na so hwa nti ye ne afrancho asem ma ne di nkita ho e ma on to boy e boy no ba se enipa bi e wo hwa a obetumi de sa ade na abo mo nti ye kɔ ho ene ko enso committee ni ye ne asem ma yampa nya kwadoro ya chimienu aye de mo koma to the police station. Machi nipa mienu. Me ba to an. Sa amranti am. Yesu se. Omo ni di sa anya bransem no. Wa mo so free new adwampon ho kwan go ma kente nchira na o free hen. Omo free afrancho. Afrancho. Mpato an. And say afrancho boys too ene ache wonom. Mpato an. Oma ayache wonom no omo mu bi e na na etwi sa aka na ne windscreen pie ye e ma ekofa asa ntokwa we ba ye no ana. Entirimu anana na omni se de no okuta ka no free konkoli. Ena de ono no wo sika no ono zukwa de abobo ya ne ba we keeping no enti na ye omo kire se na ne yonko ne de okonkuli na okuta ka na grass ne bobo ye no enti di pana ne windscreen pa ye na ankasa bi de wono wanko bi me ba to Dabi na eyi say ye na entokwa yesie ama sa abasabasa ye we yaba no ni wadwampon yete sese ye ho konfuo bi kura sore enipa ye oba de wutie me nipa ye awawuei ema ye na ye wakipia boys ye na akofa sa asem we yaba yete se konfuo bi sore wo ni wadwampon ho kire se nipa na awawuo no ne yere na akuno enti se oba na meka na numu asem enra ene ena ye kosie be ma na de besi honorable minim se bi asasem we wate na ye hwa na sankra we free ana nana me pa chopi we de sa e ho no me ba no kure ni me nyanti bibisa onti bibia sa ho me ba cho Dabi ba patron so abohwere ma bi agu yasom afri ho ene ye wodi tietiem na yensu ye de ani di akira ahwede ye beko ye da ase pa ne wada age a wanya ma ye why mpacho me smith ase nana atiefo owura Kennedy Kwache ono ewo new adwampon na asemu a esie ama saare hosem we yaba boy na awuo ena abusua se yensiripe no wekipi na ado den hyehyɛ yaba ena boys nso se yentiase yeni aya begigiska ne ye de aye wekipi ena omko high machines enti machines ni bo tim ena obi a ode ne car ebe abie
hey baye and will be the idea ball windscreen no and a coffin to kwaba any pana wo ball windscreen anka sandie or mama na frim hey boy frim boy frim and a boy na frim wakwa koda boy ne kwakoda ye no ena ne nyonko a de wakoda ne nyonko ebegye ntokwa ne taa ne ni ase ena sekantwe piepiem ena ene twotwotwo ya sabre ya ye kase wawu enti anopai ana prosifu abam aba abefa body no akohye mokyere na wono mu nyonko no a omubo ni wekipin ono no yakwa akosie no ene de nyonko baako enso akohye fridge na sabre ya ye kase ko ye YouTube ne so na ko ye Facebook ne nso so sane me din kan ye no mesia ne shows no ye streami YouTube and Facebook at the same time krache no a yakunu no fa picture ne to so viewers discretion is country advice se wuni akokoduro se wo behwe a menko ho se wo kwa akohwe uko Facebook ne so a adehye wo so ya YouTube ne so da bi Facebook ne se enye yo enti YouTube ne ya adwuma uko YouTube ne so a eho na abetumi ahwe picture ya ye kan enti search for OTEC 102.9 FM on YouTube na Facebook na msakate na hwe no wo asaba okay enti both Facebook and YouTube you can watch enti uko YouTube ne so a boy no a ono na wokwagyiginam na okokon tokwa no ono na oda hɔ a imprempren ya ye ka se wohwe no a ne nsa no benkum no utumi hu se yabumo se ya ye nde yo because utumi hu se ade na akoa ɛna oyobi a owo body oye saa wo ma omusua matwa adwuma ni bia wohwe na okɔ matwa adwuma sua ni mu nhye da nkyɛn enti ama ne body no abakakra ɛna ni nufu no enso aboba ayete so oba de ni bi de wawuo no ɛna wohwɛ n'ani ho ɛne ni tiri benkum no ɛda fam no a ni tiri nchem benkum no ɛda fam asuntem benkum no ɛda fam no ɛda mojam tuhwa a ase yɛ de ade bɔ no pau enti hɔ no ɛda mojam ɛna ɔda ne benkum so wedi a wada ne benkum ne so preko ɛna ne nsa nifa no wohwɛ a ase yɛ boom mo am wo YouTube one you are watching the thing mo am wo YouTube one you are watching the thing ase ya boom enti sane nkanipa ne nsa yem no etie no eno ni mu akoa ena wakoa ne nan apu ni sisi no akokyire sane omo bo no na woda ho no saa na ode da ho a ode ewuye enti krache no a wawuo no ne mfonyini no ena eda ho no ama wusia ewo breman opatafo edi aba mpa krachi yakopata wedi awankopata okoje ntokwa koin enu akodi sa aba no akra eye so sad sesa semwei enso ebesie opoku Ignatius ose akra asem na areho kofi asempa ose enemre mabu na aba pa de yetumofo amomfa wo Azema Ventures or say wa look wake pinti wakwako nipa amokobo no wake no yakwako sie no wa wo kwako ginam se wo kwako su nua no won ye de wakwahye fridge mu no Mobila Noah and was say hey akra a very sad thing you talk about now you asem no areho Francis Adomako or say hey nana asem no nation so Owusu Barbara eno se asem na areho rampant killing should stop now nana eni pekunkum no esese tuo twa sesia how the tuo go feature how the bottles of this killing in Ghana go feel cut ana yan kanisa obade nipa kunkuma ekoso wo my Ghana imu no esese etuo twa sesia saniam kan nya sa na kan no atwa how the case bottles and the killing bottles
nipa kunkum eto twa se to ye botos enti ana cat eye twa enti beye den ne nipa ye kunkum wo mo no eto betumi atwa. How killing of people botos go feel cat eto betumi atwa no enti ye won so ayade William Doe akwasi wadi eno se akora enye easy eye ma me nko Facebook ne nso so esi a me ba YouTube no ma ba Facebook Mubarak King Paluta osi nana asem na areho Elisha Jensia eno se na itu de pa na some boys yaba utu wonmo fa wonmo mfasa no akora abrantie ya asem areho killer prince afrancho himai the killer prince killer was a prince nana crazy world ni dia yatim pa o die enti na ese nipa tumi ye ni nua saade we Bernard Owusu Bempa ono wo Facebook wo esi am kan YouTube kakra na kan Facebook kakra asebuga awiawia and was say wono so wo ka ase one of my brother was listening to you last week Friday and our boss sack him. How boss? Maybe it's work time and you want to listen. Put earpiece in your this thing. Yes, inside. Don't stand and the work is down. So or you can record the program. You go home, then you pray listening. Okay. Asabuga we call Asem Beba Dabi number when we finish. Call Asem Beba Dabi number. Give us a Jumawura number. Let your brother call Asem Beba Dabi before. We will talk to a Jumawura and see how you go feel. Forgive. Echa oria kwan and was nana. This is too much. And you ma kunkum we ne koso dodo. Na na champon osi areho. Ericus Beyibe was say youth of today should rather change their attitude. One month say someone subain. Yes, I be behune Facebook ne so ye. Akrampofo. Yeah. Ya nyonku na ewu. Abusuya sa wonu mo wekipin. E na boys say ye bebo. Free said ye wewu ni ye boys. Sa krachi ya wewu yi. Patio kan sembi chireme. De na me busa papa no. E no ye yes Mr. It's not like so take for say Mr. Nobody should put our leg for taller my neck. Ipa tenten kon. Krachi konya kwenhia. Sana yes ya patio kan. Na ansa na krachi be wuo no. Patio na ye dai. Wo big one sa krachi no. Minim say sa semidia. Odi ma patio confirm nwie. Okay. Now the bra. Akra me da say. Akra unim empanifo bu baby. O me say 20 ene onwam na tiko epo. Fako Greek mami. 20 ene onwam etiko epo. Me do ko na ebrenity. Fako mami. Me o time. Yeah, me fako mami. Wo Greek eni Greek. Na kasa ebe we ye Krobea Asante kotoko enye Greek dia. Meje ma Greek bia. Me pesa wo bu ni wo Greek mami. Sa me pesa wo. Na jama mi mwe. Mani mu mami. Bu mami. 20 yeah ene onwam etikopo otafrija tumpuka short like that. Yes, simple. Otafrija tumkumpa. Otafrija. And yes 20 no. E ka tie. Ani otafrija. Eyo otafrija na say. Dabi. Otafrija Ghana. Eye din. Awo Ghana. Obi din no ye nuan century ni kura ba. Am say say. Enye otaf. Okay, mo kan say o de o kan say. Otafrija. Wo de no otwim. Otafrija otwim tumkumpa. So what I say? Timkumpa. Yeah. 20. Eni onwam etikopo. Mate. Krobea unim. Esema ye kan nyina no. Hwe. E gang. Ganga ya kan se o ya brantie na se o de wo ho kɔbɔ saa ekuo bi a kyɛ se me ho ɔden a ɛde mfaso na abenya fi saa ekuo no so
Yatiti Kuobi, me no body or gang, me no Krobea or gang, me name the table gang. And the Ayah said, Tembe, your person was OTEC for any hoarding. At the end, a year as was for no Edibaboni. At Asama and Yasam could wear the crown. Not yet nearly done, or she could to point. Tenchina, no, sick of your conquer omo. Nana Yama. A man money be, I your imagine say, as soon as they see a manual, then they started to say, no, or more abati. Ahuja. Who about Nanny Jimmy? Who about, better go, who about not why you tell a lay. Nanny Jimmy, yes. Say, dear Obanin or ye baby, just do something to please the lady now also. Oh, yeah, my shabby, my way. Aqua with you or your killer or your killer. Now, what picture pigeon a betty? What keep passing? San near Manu and the time money never. Because so one, yes, I again, no, Coperno, get the bones of Ukraine, we are falla. Get now, Coperno, keep passing, and the work keep passing so near Tanya Ma. Now, my and young work keep passing, I am fishing ma. What keep passing when you're by your fishing because what you mean for Obano, Oman and San Crown, where the young fisher of no Oman Adre. Yes, I'm telling the truth. I say, yes, I fisher bar. I thought maybe I know what they will keep me as if I have fished bar. Because Berman in your time, and found for cow. What don't say a banning mountain, no, me and a bow on soon parking in Chemwa, them to one or be. Adrian Chim. So, Sanya my way, Emma, so will be better again. And a Berman or no how to get no your Cromenino, who one of an on Mount net and to watch now. It is Sanya my way, and in Yama, and Memani be. At I desire a wooey at the back. Come here. On say, I saw dinner be Busabeno, not as any. Nana to say, may a year cry a may yet, and Madame say may ye. Na Sebi said ye, Ghana for ye war, and in the Pafrigi more air man, and the ya consider ye. See, they be the private barrier. You bet ya, yes. Young fan sanitas and Sissy Hawk. Yes. Wake up for working. And the any working. A swordin, Ghana for ya so den I Bremono and no near ne. Or may ye coso and Marina Jumanina ya swordin. Che, a woo ya, woman with and was a woo. And was a woo, and I say a busy way, a Pancono acid. I express him. Make so in my instance be. You want a pasuku. So, special, media be, special, me come the way, nobody then, will be coming go busy. Special home, ya wanna pass one. Now say ya South Trasso, a bobo ya. You couldn't pa. You couldn't pa. And away, we screen. And now North Bantama. North Bantama, just side of us. A bobo ya. And I win so wins. And away wins. Look at all these things. Shania might be wooing now, but I am never probably. Any pa not in it, any pa or one kitty, any pa, sebi. Ya tin wo fie no onko saa nnama we hu kokunipa na ne nyina ne ye se bi tibia bi mu a ya ma yo fa se for ye nuanu bi do mu hoko wuram wi tramo laka solution hwan application kunipa saa. I'm telling you all this I think sebi obi na agenda ho ah bi kana no a then na sebi space ho or this kind will be space wa wo se kan abobo ya hu abobo ya se be kire wa ma kire eno ya kun windscreen abo wugina obabi je baby na ade no efa wa de wadwe de bi ameka se enipa eni kwa se wo ma de wo wadwe ne kire se koye na koye. As I say, what are doing it directly? No, not the Peruvian control. Jano, may you read the end of the sea. Wouldn't you say, part of the 4 about her? I didn't even about why you're fair. A man why you come. Oh, will be any hat, Koyo, will be any hat, Koyo. Oh, but to swan, that's how we have you. Hey, Papa, Parkinson now 4 bar. Oh, that you know. The moment I would that you call boy screen, and the end of Sebi, will be catch us say,
Odi bomb we are dear the best yet. Okay. Now why you gangaria? A cross gangaria. Bibia bas kwapa wa ha kela wa ha jo ami wa ha jo kusi wa ha side ni nya jo totoso guy name nya din. What is your name? My name is. Now I'm calling. Eti side no am na to am ho no. Me di party. Next year frame. Yeah. Me mama there. What to me dey say? Kwampofo. Nanso me nam for nom frame. Me nam for nom frame. It means me nam for nom frame ni nya ba pese wom. Na sem no. Question mark. Wono because na for nom no. Woman na ebe se okotopa. Ebe ka wa bom. Edu akowura ti bia bi mu awo. Se ya ntete ofie no anya fie nyansa. Na wa anwen se, hey, oba de ebe bi ade me kono. Me ma me ntete me sa. Because oho me kowa na me konya sem a me ma me onnya sika emma me yime. Eti manya masema monko na mkaka masem ukoda ya how many minutes akra na ade free work pinase akoda ukoda ya asem yo the opai windscreen na anka sa dwane akoda wu na wa asem ne mfa ho anene akowi sa asem we ye asie ewo twene ase anase new adwampon ya obet around 26-27 wakowi ase we no wapatre na damfo ni wuo no ono wagye awuo munko YouTube ne so na me show mu video bi and the video of the day papa bi a ono so Patrick Otom sa na papa yi mo ma me mo story ne kakra mfa nkyere mo ansa enipa no awu ena yakotu amena sane amena ni tuo no sane say 6 feet no so hwesa amena we ya eburu 6 feet o hwa wo ma wo mko tu sa amena we no ye ma wo ma peteshe dodo enti wo mu twama wo ma ni je se sama we de ye be mani deep muada enti wo mu tu amena ni ko deep ana ye de efunu yi obede no nkwa amena mu ye de na shada kai mu ye de na kwa koduru asieye na ye duru asieye a se ye esie funu a enipa edi nkan si amena ni mu ebi enipa ba ko bi na bi no mu gina soro na ye kontu adaka ne nkakra se be ye be kwa akochim papa bi ne hwehwe animu wa free afafunu ne ho akwa amena ni mu etie for munko YouTube ne so afaso fato so munhwe odi munhwe YouTube ne so munhwe na munhwe se ne papa no ade ne ye no wono egina soro en wo pepre ne ho a se funu aso wo yeyire ne ho munso mun kakra se be ye funu no enkohwe amena nim no ono wafa ho kunkrondon no akota amena nim wa bra adaka ne wo soro sa papa yi ohwe no a obechewu ana wonchewu fa video no fato so enti atiefo mo hwe video no send ye video no tie adaka ni adaka vita wa atwe show adaka vita adie ni nie adaka vita na send ye papa ni huri fa so kokoto adie ni no send ye papa ro wo huri fa so koto adie ni no enu omo mukuta adaka no omo so twi adaka ne nchen ta ho ma no se master beseko yentem beseko obezo okodia Asem Beba Dabi asem we die ede ba o wasasa ma ne ho afia kotum oba de akra ndi Krobea Asante ko nka bibia se bia ye kosi obi na ye de adaka besi amnam na wu momu afa ho adaka ni nsi amna ni mo wu momu afa ho akotom se ne ye gas ye di funu kwasi ye ya ye nsan fa mafie no we any implication bia we ni de wan sample bre baby no de ho kobo ye se wan sample bre ampa efunu ho aye de ni sie enti enu bi no ye no na o Patrick Otom nti we ni de papa Patrick Otom mu amna ni zumu wa fa o na we de fie Ofa ho boko amna no muso dodo amna ni muso na muso nti oti anja ho na de epu no se so na nsu atom pa no anu agodi ka wa ase ho ko mu jesi ni so di anga no anu no on sa adaka so we so tire no we so tire asotire ne ye jai fa di kan yasi mansa na fa aba nti we ne nyansi
Yes, I didn't go to die for the Zodiac again and again and one. Hey, come be in a good video that YouTube ni Facebook or so. Okay. 102.9 FM. Yeah. Odi video ro na di bi yesere. Na Dawood Scientific Herbal Hospital. Ewie onom eboa yen. Yen ye de Dawood 360 capsules no. Ye de aba. Na sa 360 capsules yi eye nhoma different enso ene akeka bom dia ye sa Dawood 360 capsules yi. Ya se wunya bia no kwasem ne se ebeboa wo pa. Obi wo hono mo a enam sisi yade enti. Nintini a emogya ntumi ne afrusa ne wo mu nti no. Se amana ye mere pa wo mpam. Oye be man no. Oba nso enam ne sisi yade bi a wogye ne ho anyi enti no. Se ni kunukura ka kire nse me dofo se dia wonye de kura wo mpam o. Wo kan sa no nza se aye wadnum kesere ne wonte ase wabu be no. Brana bepe Dawood 360 capsules ni bi. Na won so ye de. Ode ade no ode. Abunu ni nso na kan. O se mampanyini ya won kabunu ni bi na abunu nso ode. Ade no ode. Enti se wudi na anya oda busa dodom. Bibi wo hono mu enko yie. Ade no ebetumi yi saa haw no enko yie wo dodom hono. Eye Dawood 360 capsules. Eye capsules so papa. No numbi nenyi saa haw ni mfiri ho na de ho. Ene wo Dawood ointment nso wo ho. Ya eno de yese wote ya wo baabi wo nipadua ni mu a eya afatwi na wodi twi a ebekọ. Se yesasabro wakiri bremo wapode waposo wadwumaden a wo ye wo bekọ aba no wabre dura na dwo aho ye anti wuntumi nna. Enti Dawood ointment ni Dawood 360 capsules ye nantibom. Utobom na unumbom di twibom a eboa pa. Eya Fred Dr. Dawood was 0244 886437. Oba OTEC femfie ha ubenya biato. Baby eton wo bia so kwa ubenya bi. Afei time herbal mixture eno de eye chidi ya de dro. Se malaria fever how. Ama se woni padua no. Wankasa hu se mu aye hyehye. Wankasa hu se ni padua no. Wona mo anu aye boho na sa waye mremre no akoma ebo peri. Wonu nyina to untumi ni di mesrew achidi ya de enye ekuntem pa na wunya time herbal mixture na se ono nomo a ebeboa wo pa. Oba KNG Herbal Center Imrum Abidjan House wa ebi wo ho atonso mo na akogyanhyen KNG wa so e ba ko ho ba bi eton no Ghana ha bia nso so wura na wo ka se wo pe time herbal mixture ne bia ubenya bi Efrayen was 0244 417 669 0244 417 669. Osha video of the day na Emilia Opoku Buadi. Osi ani emunsie wonu mienu momu e na wonwu ye no beda sie na bum. Endi enye yo Emilia. Si edu Frank wo se lo na kra e kire sa aposo. Lo. Enkane tetia na we ye ko kan brofu we ya ko besre. Oh. Enkane na ye kan ye kan L O lo. Se dia mo de L ba kwa be ka ho amana ye. Se lo. O se wasra broso. Lo no yesre broso. Ah. Esi edu Frank lo na yesre broso. Ah. Ade kura na se kura de mo ha yesa. Obehu na nkwala ye o mo kotwe BC. Obi pese and ebia eja Abraham sre. No aye and eja Abraham lo. Ah. Chat no mo nte brofo. Dabi. Tro yi. What Rogia was again, dear. Oh, Jim, I'm going for be tread there, no, I tread D. It is Acrano, what you could transfer here. Instead of so much TH, no, I could tread D. Was here yet there. Your chat, and you say, I say, I'm going to find another A. Oh, now what tread so, maybe I say, or body as a crown broth. Oh, look like I can laugh. And as I was, laughing. And I can laughter. Now the awakwa yene law. Mentre law maybe Mr. Yes, I know we are no more. There be mentre law. Menu me yet the as and son almost a law no mentias. And your catch or travel with you being so car. Obi so said Nanaya Mwako or no say Accra law means laugh you. Laughing say. What's the why as a law?
that about with your message, you know, for two mommy answer. Mammy near Abraham go kasenwi. Now law ne cry mazizi cry, chilem go prince you be no answer. Yes, I want here mean to me cry near you. Abraham abedu na masoda ye bi oba de agra na me ka sa da ye ne kire corona ye abey me so da ye fe Abraham atiefo no kwasam ne se me Abraham aso ye me nko hoda but me da hwa na me hu se ase me wo Abraham aso ye baabi a makopie no aye se bepo wo soro ena na so ye no wo fom na mahu se enipa bebre asalai ten enya Ghana fo nko ebi free other neighboring countries sim ena o masalai e we Abraham wo ena me hu no hu mi no say eh Krobea wo de ese wo somo enti wabade a ene e bra na be somo ena am say ajade e som oso wo masalai nyina no o manya koro na ye sa wo mo yade na sa wo mo no therapy na no mo use ni epunu enti yade aduro ne gudanse kakrakam ene ekueja e waase enti se boma na ye hia ne ya sa wo de amawo na wo de ukuntunkuru na de akopunu wo de akopunu na de akopunu na mse na de da ye na mesin ade no ehu but minim sana me kan what me kan sada 2 weeks me kan sa asem no office me anamru afi se me yi sa da ye no enti mo amote da ye ase no mo amon kyerɛkyerɛ mu Abraham abedu de ne oba ade munsom mo akra ekyie tiefuo nyina ojo so sabre yi Abraham waba abedu na papa we de awie yemre mu no ono na Nyankopɔn nam ne so esa yade bi wo ha ye mo ni din ewa afidie so se yesa na nso kodu na so ye so ha ho na bo ze se isa yade na bibiduro tumi esa akra oba de akwabo yejemu na so ye te se Nyankopɔn tumi me ho de se bo no kai Neze say dia na kwaso wa so ye yo medase na Krobea enye na ho odin Nyankopɔn ya da na di kire no esense owura bi di se dro no bia bremia oba de me noa ma wo mo an ma mo de nchini su agum na o mo di punu na especially me ko nkran nipa bebrebe ma yegu votikim ntu kwa me se beje ono awi afanche gum fa punu na fa dware oba de enti na Krobea ka me bo me tin ko se ya ha nyina sa na me ye no a obi a wotim se sie bia efiri last week o mo ba ho na omo de ne ye ahotutuo ni ase five no nyina omo nyina bedi ho adanse na se na Krobea no kwasem se wahunu na oba de adanse aseda ayi che se enne me bempo ma me bi obeche me akokɔ fresh one ya yanku no oba de titua so no je ne titua so na enye bibia se ne back girl wonya ulcer oso de chini abaya be 17 years old they say osua okoness training na onya ulcer o de chini no wa no nom no oba de emfa hokra na ma me te me nka oba ya na me se wei nam yare ni bia ne suban ba kono na edidi awura yem oba de nhira nka nyam se me de ma no yem na adwa no ni nyina da ejai ne bo no hihye no se oso otimi di dia ma fe de na bo na first odi no nka Krobea na adwa no se ni nyina adwono ti oba de me de me to me nsa me ni ntro me to me nsa Africa na fo se so ye mu kuro bi osa na odi akiri ne nkwa ba bia eso odi woni hwe eye Abraham ho na nya ye mu kuro nko me si se wonya nam yare ni bi na wodi achinia ne nkwa obema mu hyehyew emu kikaw anase sufite bi firi mu ba wodi achine nkwa wakọ wo mpane wodi akọtretena soro fie stall sanete eni ntama obema na fo ye ketwe bi ukọtretena ochima na sufite bi firi mu ba ama wo dwonso ententem ama wachirin kase ne nyina ya medin ka kase saa ne man e ba so no ampedra na so sisi ubose na so oto asintiri na sisi oya na oto asintiri mu twon na hu na udwa se de meko anase wisa asere wono ubose no wakoma bo pere wodi chirichichi ne nkwa abia hu adro ye Abraham ho to na mo ne bra na beji se no papa ne bisa ya re nyina asebetu mesisa ankon so a bra na beji sika oba de number ni tudwa ni ato so number ni 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and I say 0505 740 223 0505 740
223 and my phone again WhatsApp 0549 10 15 80 0549 10 15 80 me wo ohwim asuofo akwan aso wo kon kran so am wo da akoma abre wana na sport na se wo sunwan so a me wo doctor Akyereko opposite one kumase anso me wo asuofo akwan so ohwim school junction ho na ka se ope presbyterian so da me presbyterian so da no e die no hwe oba de yanko Monica sa mo fio etiefo sabre ya Abraham ne ne kasa no na oba ya na ne bre no me mane ye ketua bi firi se anipa egu na chi no edoso mesere wa fa number ya de bi nso wo a ebre ni 20 mi amodin ena nya ya de nyina akora na mara makwan se obodi wa fidie so do de ofre no amese kan wo ya de no ekere no onni hu aduro be ka tro se memma ena ma me pepepe ya se mo wono nka se me so aduro ya hwe ena we se enia ma me fa we da bi o se me ni na aduro wo na aduro so be ka tro se me wo na aduro bra da bia me ka tro se wo de number no wo gi a emfa nhyɛ wo nko a wo ho fama wo nua bi a wono nso so wono ne ohun amane e wo yaresuo bi mu fama no se waye na se won so ho atɔ nso a emfa nhyɛ wo nko a wo se Krobea Asante kotoko se nko akɔgye enko aduro a wo ka ma nko so enti ka kyerɛ obi na obi so nkonya nkwaje ni bi na daati bi obobodin obobɔ nso wudin se na mo so na okon na Abraham a nso wonya na yaresa na wada wase eje brebe ma na niema bi wo ho a wo ya na eye me wanwa na no me ba ye wo se ahaban bi de yen hata emono no an ye de yenti wo de je so okote ne no na de aye me ba so na wo hata bi so ye be ne wo mu a ebi wo ho aye de mono no na ye adwuma na bi so ye de awo no na ye adwuma wo se no me ntiase ahaban bi wo ho a eye mono na asset na wo mu no high o de koye duro na se obi wo osa emwa no nti ye be ma yare na kosoro nti ye se wo hata na ho ode ne ba fom na ahaban bi so wo hata mu a na ho ode no mo na je se de ye pause no ayeden efrim na se aka de ye no enti basa bi wo ho a se de wo ne fresh one adwuma ebi won so ye se wo hata na se na de adwuma sa na bi tie ye wo ahaban bi wo ewuram ye fe na sia e bo nwe sia na wa no sai sia ne sei sabi a bot setorate na mo it won't be fun no anya droda yi so hata na sa sentini na efiri mu so a wo de ha be kan wa ehwam tse lafinta se haba no ni nubra no e bia wo e kwan afa so e process ya betumi dia ya edu science o ba nwanwa du de wo sua de want to wo de de ya che de ya de wo yankopon de wo papa se ntre ya na nwanwa sa okoti bi mu no ensu otwan no ano de ya de ebi so be hata sa bia na wotwe da bia wo be kono hata se so de bia atumi ye no kwasem atiefo matio ben kone namba bia onya ba bia ne ba bia obi nim se ye de kakapempen ye de pepedie wo sa ya de na mom onim se je se hata ansa ana se ne mono no anti woni oditi bia na wo de ye Mr. Otutumika na kwa Abraham na ono die onim ne wo mu ene ne wo so wo ye aduro na ansa na ye adwuma nyina moni yo nyankopon hira wate ajabre hwan ne hwan na emra waso ye ho na me nua ma no no wo se me menses emma aya na nsuo bi gugume maseke kame ana se bia beguma se me so yo ba na hu sa ne ma bi wo menses ne ma men kasa ne be ma ye pe se wo menses ne ma ontumi nwo ene obehu aba ya 25 30 na wo twa bra mo no ade ntia ne menses ba wonye nam yare bi na wakɔgye no de ahyehye na se no ye wono mpane oba de me se ahometi oba na menses ma boso nsia ni wan ye ni mesdaw se wo ntua na mo no ama ade betwa bra mo na mo anya sampo na se wo menses de baga kra na atumi nyinsem po a esen se emwo de dia fo a wo de na no nyinsem ne betima sei abre free 5 months 6 months ekro me so yo oba na wonya nam yare bi na de akiri ne nkwa bra me wo madro bi e friend virginity fabi ohurwase wo na num bi ne siesie ho na ho nya fefefe de hwehwem kama se na de bia me kan no enya no nkra me wo me sew bia na so de otiare bi na de akine nkobra wo so de no kasa nka wonum wo so bra oba de me de number ne tuya na esa to so number is 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and I say 0505 740 223 0505 740 223 and I'm for the WhatsApp 0549 10 15 18 0549 10 15 80 mo ne kasa ajabre akato ne bro aha mami hunu wa kira kwan ene wona mami fa mo breast cancer me so me nua ma no ma mutie me betisi atwa bi no fo na me ya
ye keka say breast cancer near do wo de sa na wate na wo de fa ne sa na embom no sa wo nwe ba bi nya breast cancer na ma bi nya breast cancer no de akiri nkwa me se fa bra me no to wonchia me ma waduro na nkwa abadu sika he breast cancer ye do to wonchia yare ye to wonchia me to wonchia wo de so no fura kakra se meti ana de ndi se bo wo de akiri nkwa ya wo mu mpane a doctor for si e betwa he wo de bra me ma 3 days enche na benane I am memre se sanya ade atunsuo ade se samre ade atunsuo mi se enche emretia obi acha boso ba ko na wotwe na ne nyina afrim etu de trafie ya kwa kotwa no fo awurade lumba kan yo wase me be come fa afrim mai ewiase be ne gi afrim mai ne no fo ne betwai ede na aba benum ede na okuru nsu benum me se otu na mo bla mi wo ohwim e wo asuofo akwan so frokai ka se obesi wo ohwim school junction ho de ka se ope presby asoredan se wo sunyan so me wo doctor akyereko eni wo estate junction ho me ni brotherhood asoredan no e de bo ho na se wo sunya enkramantem so enkramantem me wo abrewana na sport da akoman abrewana na sport da akoman frokai ne si wo uso be si wo abrewana na sport da akoman ho me number di djuma won kran sunya ni kumase eno na me di tudwai 0242 76 48 35 0242 76 48 35 and I say 0505 740 223 0505 740 223 and then number for WhatsApp no 0549 10 15 80 0549 10 15 80 me chia obi bia me breast cancer for mombra na unu from bia ntwa biam abreja abram tiase me dem asese ya me ankua da se ne ye be se hia o abroche so afreme ye be de rum me ma no me da se yenso ya da se atiefo we ye Eja Abraham ena awiabre mu ye ne no abo enkomo e wa Asem Beba Dabi dwumadi so no aha ye 102.9 FM aha ene Asante nyina hohoahoa na sene ya wokọ YouTube ne so a lo no owade sene ya manfo ani abre ho a wo mu debate na nyasam keto o brofo lo no ebi Antonio Ponce law means love of Lucifer is a ubia wodo ana Lucifer do hey Antonio ne say law idi ani amanfo nya ko love of Lucifer and obi nso say laughing out loud. Laughing out loud. Hey. Laughing out loud. Law. And obi so say laugh out loud. Law. And obi so say lot of love. Any Antonio Pon so kofa love of Lucifer way. There's a many a man can cry then you are auto. Laugh while you laugh. And yeah, you want simile view on one. I know it is a master prayers. Nina Bio. Entiania, you know, Namunya no. Why? Some be fans so dear, no mammy. Maybe I won't try Mrs. Ya. Mammy money, Juma. Would I ye fe? Mira me da say. Na somewhere no nako. I know the anina home, mammy. I had danya. Ya bosso fefe yina. Eye Donima C complex. I want to say. A toda. Enya ye de boya dance no. Eta hunu. Anasempo. Emuta kwakwa. Ebasa. Na dani yunu. Enti the DSL alloying steel trusses. And nadia ye de go dance waba. Edempia utumi di goso. Elfo. And enyu natin. And this out the DSL alloying steel trusses. A good dance we are. Now the Donima NMK premium roofing sheets and chancing a boswaka. Oh, natures of Jumanes na NMK premium roofing sheets and chancing a Donima diabe. Yo mahudu. Yo NMK lawn span. Alloying and the governance IBR and NMK nails. Emupia so Saunisika Donima Emotrian Kakran Kakra. When your latest producer Donima diaba abeka dadane. Entimen kwahin. Kwastafu YF Johnson Obenjiari Anafre 0244 126625 and 0540 101 555. Donima Steel Complex. Bebia at the power F1 no. Papa Sahara Miss
Missane ni G capsules. Anamu ya die nyina bejane. Oh, come on dear. Menkasa come on na mebo. Sane dear come no kwani. Mimi aba akokora fi school abama. So mi hu no ne swat na me de na ye o. Na white ye o no ansa no kasa ase ohu bi se ka no mama no so akoto bi ano. So de ba ko bi na ano. Ba so se Don't ye spend na ina gulu kakra. Na jo so na mo chini ni. Na bi so na e tell me free na bi so obey share na de munya me ya. Atu muni sin kakra. Ba na me so he ba no se ba mo se ba o na mi ba ko so no me mo se don't ye ba Tata Zahara Missane ni G capsules. Anamu ya die nyina bejane. Zahara Nrupai ebusu wo oman mu herba pharmacy ne chemical shop bia freyen was 0246 348334. Hey sister, wunkwa wato Adonko original hand sanitizer. Edu. Hey, Dr. Kweku otiada Roma. Wafa ho kanu bie figa no fo so ama ayefo. Na me to bia kwachicha ma me fiefo ama obi enye. Waka asemu, madam me pacho, ma me so 5 enka me de no ho ai. Na said ya amanfo agi Adonko original hand sanitizer atumu no. Manya stadia, wo befo jame. Sent ni se coronavirus no aba no. Wonu abusuafo di agro bedi mu. Ano de no krepa boss. Adonko original hand sanitizer inso de. Efra Adonko company limited. That is a quality one asem de yeka no. Trodo. Akwa hododo ya ewomu ni na achi no. Wo de aloe vera enso afra. Enti ensa wonsa ho. Ehwem na afo se the sister yi kan. Ampa. Timikum germs and bacteria 99.9%. Coronavirus and other viruses no. Omo venture pe wanse asodwura be. Adonko original hand sanitizer. Ubenya bi pharmacies, chemical shops, supermarkets, Angel TV ni Angel radio stations bebrebe ya ewo Angel broadcast network ase no. Ewo Ghana ha bia wokomu so a ubenya bi ato. Wo mu otu bebre no ebetimi akokuma se kronma bo hia. Adonko company limited factory hwa. One fresh 0231 30 32 60 ana 0244 83 22 86 ana 0244 18 66 12. Adonko original hand sanitizer. Coronavirus Osokra. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be count. And what day immune system or Yankopon, and you're ready Pediamus Samaya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia. Ya Rientimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, don't know what dance yes, and Yarwa will run Nipa and Nina. Etimi ba ne so ene nyarewa kese nka ya wuti ni din ene ho ka na oyemu ahyew nyina no ebo ye ho ban afiri ho enna wo mpo a omu wa nyarewa ne dada na omu nom doctor enuro no ennom imbusaba mesa no a emo mo ahoden pintin ya wo mu ntimpo se yare ahye omu ho imbusaba mesa ewo kanshi ene o maimu babia ye to enuro atufo mfra 0246 208496 FDA ahye Jodi and Crato, Magia to Musay. Pacha, what on Gosia? Anne, yet ton regular eggs and in nature's finest egg powder. And none of my customers in a pill. A natural egg and ya yen powder for. And it's not customers any Jew. A bit to me at the hot afeba conne she. And then one so, net denoso to Sokoshia pa. Way a year so the best free to move. Being here is all this, one makes it. That's one young Kosia. What did you say? Yen dropping on with the eye? Way a year. Akukumpusiang, I am for chemical bianca additives be anymore. And ya yen a powder for a 100% natural. It's in Yania within Kusian. But to me, dear Noyana. Anne, customers at to egg powder. No more dear you on consumer stew, fried rice, pastries, omelette, any dishes I would want in Navy. Wow! And you're waiting at me and you. Nature's finest whole egg powder. Simply egg. Selling to phone fresh 0553 151 971 and 0504 943 118. Online for www.sokocenter.com and as www.crepygroup.com. FDA Ashusha Sa Adrian Crowd so ya to Muse eye. OTEC 102.9 FM. Adamba, Oko, and Ramisu Diana Gana is a Butrino. Chilakai, and Yana Gana no Huyen, and Yamami and Sana Gana for GT. Nasanya my some pets Bambone. Okay, 102.9 FM. For the same of
Nyasa Subaya, oh my change your attitude, Ghana needs change your attitude, Ghana needs change your attitude, Ghana needs change your attitude, Ghana needs. Asam no Ghana as I say in Subai Subania emprempreng oh my Ghana ye woman no enye Subai pa yakoya ya saba Ghana yenjidie pa ewo maimu eye nioma miensa sa nioma miensa no eye eja eye oba eye susun konkron yenim se eja no eye nyankopon a ye nyina ye som no oba no eye de Kristofo gidie se nyankopon soma no se omra na wo mewu emfanye adasankwa ena susun konkono oba ne kono osi minyam nyanka na mmom mesoma susun konkono no aba a Kristofo gidie mu no na wo ba oman Ghana yimu a yawo enioma miensa sa enioma miensa no eno ne de se oman Ghana sa enioma miensa no de kan eya atro de tosum yenu eya abro ena de tosum yensa eye pesemenkuminya wa hu ba bi amasha ase afiri no enioma miensa oman Ghana ye de se ye mai eya atro one yen kanokre ye nokre kano asa bibini nim sade wo ye eye nanso obeka se ye bi enra na me hwe video bi wa Nigeria munyi sa video ne mfanto YouTube ne so na amanfo hwe bi enipa na ye de na kwa akogina committee anim sa ye toto na no Nigeria wo ye bibini o muntie ne yie o ye bibini eni ye toto na no efa sikadie ne ho fa sikadie ne ho afedie wo hwese ne questions na eboboba no e push no afe ya ka honorable member akwana collapse akwana tori mum watori mumo adia TV camera nyina sisi so nation TV wa Nigeria wo mu nyina ahwe no wa desika he chopped the money pesamin kuminya na America no enie it has come in pesamin kuminya na America no it has come in because of that pesamin kuminya ninti waje wo man ni sika wade kwa akoya mabunu edi yie wono kwa akodi pesamin kuminya o my God emu ebi koso sankanya pesamin kuminya sabre yi aye kasai ye woni padodo ya wonum firi wonum mamu enya Ghana hawo wonum firi wonum mamu ebi te sa China ya wonum abegu o mamu na to de bia ya na misuma me my Ghana sani Chinese fo abebu o ma Ghana imu na wonum sai wo my Ghana onum mu bi ebi nam nyansa kwan so nim de kwan so ye adwuma na mom dodo na ewo mu eye China fo no wonum sai wo my Ghana e dia no de sai wo my Ghana na anu ada ya news item e bai na ba ya woni mu asem ya ye wom China fo atumi abebie factory na China fo abebie no ana GRA fo Ghana Revenue Authority fo se wonum ko hwe wonum nyuma na omo ye nu eto a wonum tua ne de wonum ntua ye ko ya sa factory ni ye tore tro de womo de ya sa tore tro ne se o my Ghana dictionary books ya yakra emra wo maimu ma ye suku fo nkwada ensua mampanyini dada atamres ne anyan atamres impo mahama amisata ne yire woko school bi mu aka say ye hia chok wankasa me mamu chok ne e mamu chok kina enkwada binum wo nkurase hia books onum hia dictionary ya sa me kame literature brofia enkom betumi dia akwaye experiment no makohwehwe se na literature brofi kura wokan e dictionary de mu eno na yaboaboa no de akoma sa Chinese company no
no omo de agu baby pete amensu atogu so afa ye ne peche no matete e de aye tole true books ankwada besua no Ghana enkwada ni books o okusuku bi mu a ne library oni book ba kokora wo enka tete Shakespeare emotia kofia jeni motia enu bi nkoa ne gu ne library o na China for wamanya sabusu no Ghana ni a wo ye security wo ho no ka say Ghana fo binom ene de sabooks igu container kasiem ni abeyi e de agu ho enu ye baako China fo nyuma ni bi no de atosum yenu ye wo China fo bebre a Ghana fo abro a ye kan muntie wono Ghana ni pesame nkuminya na ka wono nko ono nko a na ni na busua didie nti no wadi China ni anim wadi sika enti no akwaje concession oseme ye Ghana ni enso na China ni ehye nachi obekọ na China fo na gu ho na ye kurakura pump action any AK-47 China fo komanso kowe go to Manso and see Asem free wa ma China fo ko tutio ekwoba Ghana ni ye dani hey Manso area sa asem ne bai. If you don't remember, I'm remembering you. China fo to me betisi yen kwayem yen sasim no mo sense no excavator to me to asase ani o to asase nani China need to me you gold ni abobo gold ni twan ni e de wa ira penti ho de kwa ya te Ghana ho abro ni pesame nkuminya ye mpanyimfo mpeye ye ntino na ye say ye nkwaye ye say ye nsase na ye nya ye nuanom Ghana fo a China fo bi no sa hye wonum achi no wonum di mfidi aba fa obo ase kuma se kwan so na hwe anwan kwantan potamo ho emfidie shops a China fo be sisi no was akwane so no emfidie asankofo we di aba o man Ghana yi mu no Asem Beba Dabi ye de be say yensuo entu be hwe na yensu akese a ye wo ensu a ye wo e wo ye man mu ebetumi aboa yen e wo yenduma ye yom no na China fo e hye Ghana fo achi ni e de afidie akwa akosi nsuo ne so eni to etu be hu no na de ti wayere enam nsuo yani ensu a enkane na efe se me kwaboase me firi boase bakuma se me kai bra yesusa yedru oda bridge ansa na abedru anwan kwanta oda ya na anu ya fa police fo mienu esuo da oyensu a na ni edin papa ye kansu a wonu ani edin wa santimamu Ghana ha oda ka ho untumi nkanyi asuo fe ofe kwa bnabra untumi nkanyi ni mfrim untumi nkanyi pra anfa mfrim ankobra ye wonsu akese wo mayimu a sansuo no na ye mfa ni agro edu ade na ye nananom koya amamre amane ade ma sansuo we num nyina nanso sese moma yenkɔ na yenkɔ hwɛ sansuo nani yenkɔ hwɛ de ayeye abro sa wukɔkɔka yɛbɛka kyerɛ sɛ ɛnya no korɛ adro 102.9 FM nipa no wakɔgye sika ɛna ɔde twa saa atoro no pɛsɛme nkuminya ɛyɛ ɔno nkoa ne yɛdeɛ mu ntia enti yɛn nananom bia mo nanka sansuo yi ɛsɛ sɛ mobɔ ho ban no now modane enti totototofoɔ de bɛba ɔbɛba nana hɔ nana bɛyi nipa kɔna kɔyɛ amamrɛ ne amanneɛ wɔ nsuo no mu ankwa yɛ ne dai yɛnkwa yɛ tototototo ɛwom sɛ ɔyɛ ɔhene na wɔ asantemaa mu wonim amamrɛ ne amanneɛ na wo kurom asuo fe asuo da asuo biaa wɔda hɔ wɔwɔ hene no woama kwan na sɛ yɛyɛ totototo wɔ hɔ a me ɛna awia meka kyerɛ wo woakɔgye sika sɛ kuromanfoɔ ɛwɔ biribi ya ɔhene ba abɔnten bɛka sɛ wɔnkɔgye hwea wɔboa na adoda nkɔ akufo ado bɛyɛ mampanyini nim diam ɛna ohu sɛ ade a yɛfrɛ ne sɛ galamsey
say and say one. Young quiet, say no. Yes, you, say no. Into a dynamic at your preaching vanguard. You could see, say. You could see, say, your perduma at the Mamma Fukuno. Young who you could see, fete, some, and a jugui. You could see, say, where you not on time. Yes, and so galam say, yeah, who? About my Ghana form. And the man will be a yet to won't you so. At the end, you none what da yenina yawaha. Achiase. Ajuman poniachiase. Ajuman poniachiase. And a free ho, a babe toja. Aday, yes, Kromuha. And your mayor coso, Aday, yes, to for naba. Na send your one money. A chroma for it, ya bossono. A ya wine amaquine. A ya wine amaquine. Cronima some lemanim. Committee for the cronimu. Nanano money cronimu. Me and that maker. Se Krobea to Ecosubiano. A ya wa hene. Wo hene. What do amaquine? Yakwaka, na yenya district chief executives. DC is MMDC is. Binumwa sabe. Why you what they say? Obe sabotage abanya wateso. Enyana na donkwa e na afesi saade wi. Nyana na donkwa wo. Mahama ofesi bi. E na na do afesi bi. Mampanyini da akofo ofesi bi. Papa je, wonu nyina afesi bi wa Ghana ha. Enipa binum wo hwa. Ya ponte wonu to the brebia. They are there, but they are sabotaging. Ya ponte wonu senka wonu kwaye managers. Manage the whole constituency or district, but no acquire destroyer. So the manager has turned into a destroyer. So obe manage ya dia na mena ye no, obe se no. Abro Asem Beba Dabi. O se no e yo no ni ye dia mu pese min kuminya. That is for my Ghana. Enti se wo koye nkromu a komanso kaniago na kohwe. Otumi hu se ensuei na nka nani afeu. Afuo da me firi boase bra yesusa ye ba kumase ne yeduru wada so na ye hunu sane wada te no mani age ye abra minta ensuo ye fe satam na bridge ne fe se dia sa bridge na sei ayetan wo mo ye kwan yikura wo mo gu su firi anwan kwanta e ho kakra yi wo mo ntumi nya because of the bridge ni nti se ye yensie ansa satam ne dia na bridge na fe papa se dia ni ehunu oda ko hwensuo nani aye pika ti se milu a wodi afransuo na ade mreke afra say yesa woda yesa ofi ni aka se fansi kire gumu a uhu abeka se yetin mampanyini operation vanguard ya wote ye but aye yesa ye de bo yensuo ho ban no anyanyem bia ya achieve ya na no because of some of the district chief executives onum passe min kuminyanti Oma Bronti at 20 because of politics inti. Yabaka say no, it is not true. It is neither here nor there. And so not to follow or move free DC office. Yakwati chiri invre pukufu. DC waje nyamibe chiauka. Nyame obonsam won chiauka. OTEC 102.9 FM. Owabafo yansumano wamra so. Wometunya because unya DC papa. Ose yen say asuo fe ohene watu bafo yankonko twanwan sinapo yankogu na nsuo ne makwan na yemetuska akowum wosa ahene no owo bafo me somane ba so Lucifer on chiauka ompo my Ghana ye abro oya pesami nkuminya ensem bebre koso e wa asantemam asantemawura and now we are to chama King Solomon, when are we a kukodru for? Asante Maura, when are we a kukodru for? And some bebre, yan nananubi, sabe, and some be a one moody, and yet Samado. I didn't some of some do ye yet. And so on a white quaka, you see a free be some atwa. Brand Samado Nabe, one was Samado so near quiet Sambe, one pass annual. And the manyabre Asama do why you quiet me. Yes, a member Samatwa, and to remember Quacoca.
na ma konsama to enra ade bi si wa Asante. I was very happy. I was dancing aluguntu gwin. Yes, it I say. Mon sampa sa anyom nto. I was dancing aluguntu gwin. Why? Because the man has shown to be a brave leader. He has shown to be a great king. So be onyanso ketua wa Asante o nyabeto to so mi ase. Asem Beba Dabi. And some bebre hye so mase asase nananom bi etumi pagya edi kodu Asante wura nim. E beya dai na kodu papa nanim na nka de ehu na enura yi enka ehunu bi enko Asem Beba Dabi. Ni pa bi hye nchanchan ni etwawura ni de guso. Asem Beba Dabi. Enti wahiri ensuo no wakotwa wode ama totototofo gumu ye adwuma ekuro mpanyimfo aba beka sabe ye beduru Asante wura nim. 102.9 FM. Enti na se Asante man tam ka ados kwa ya no akoka ntam no wode agu ne so o kantam no. Why? Because sabe ye beduru Asante wura nim. Yen kanin tam basa enti sa wo wa makwan se totototo nkoso mampanyini ya saade we nanka wo ye enhemfo ye nyina ye nsom yamoa se wo kwa akurase a ye ya patra ye twinsuo efri fie na ye de akogu ye nkuruma ye ntosi ye mako ni ye de akogu so mi wa nanka ne ntesa esuo finie odanie ye betumi akosabi ni ye de aye nanso se ntesa bio adantia na nano rompanyimfo no this you know wakwaje sika abro wakwaje sika adamudie pasame nkuminya onfanya bibi pa bio what they call guess enkwala nkete tinted no akotoka no chem enkwala no odidie wo dinkwala no sabe areho tinted sika wakwaje free gallery ne ho ya wo ye totototo no sensuo no wakwaje wo de hwewon pasame nkuminya ono kwa na di biaye MPB ni din ono abu di biaye se di biaye o se di biaye wono kwa na di bia eye ne manfo di bia enye areho totototo eno ameka sa asem we kirebo said ne me be phone lines na tum wo krom ho no de wote ho no wonim you know ba na yehu DC yi kro wo ho yehu no wo hen kra wo ho totototo kwaso totototo kwaso sensuo no ye kwogukoko so motobrubo ye chi nanki akọ koko nimu ensuo ni akosa ni de akogu so se biam ni ho obegu koko so a kire wo han apaafo emi sensuo frifie na ye de akọ ni akogu koko ne so okoka ye se menka obi parokia interest pasame nkuminya nioma miensa ese wo my Ghana na meka ye no abro pasame nkuminya abro pasame nkuminya ye de se wo my no enti me ma okwan bram beka wo de ukrom ho e de na ekoso enam ani abre pa ani abre arewo ya ma yani amre wo my Ghana yimu a obi enfiri ba bi me ye ma ye ma ye ni o yani ande sasa ye man yani ande sasa ye man o se yen ara yana sa sinie e ya abodenden de ma mi no mienu ya nananom pra wono pre ye de wo moja e di Asante man kuma uman hene wodi di ti wodi kwaji atrema sane nananom bre ye no enu bi de ehunu ya nananom ebinom mo afeli yen na ye bete ye be yesade we nananom a mo engage yourself in ensasesam Asante mamu ha yese me enfa langas nya adwuma enso nananom han langas ebinom na langas fo na petro ye ton sase nipa mienu na etutoto pupa twitwa ne moja ye betie si wo dwuma de yesu ye be hyeda yida kro de si wo ne ye de kansa asesam e wa afidie we so ohene wotumi ma allocation bi enti ne ma
edi engineer ma location one kasa ukro ni nyina no o ho sat prime you have sat prime for your whole village and so to me ma location o to me tons ase abode o de yadai ya kokan ya se anton asase wa Asante mem ya ton ya se ansane ya di ko hu nananom enya no kre 300 million full prod half prod 150 million a bit to be turn 1 billion Ghana Asante Mem is a brave leader sankan samwa e wo fom e kodu nananimu a enka ye nananom bi asabe wo peso ototo Asante man yase wo makwan maye tu e gold e wo nsuo mu no ka wo no nyina se ato ma activate me phone lines no dem ona wunim de ekoso e wo ukrom totototofo yo mo di ye ukro 0244211772 fire 0505225578 more fire 0505224944 fire na awie yanko more fire fatum yanko Okay, entimabiatum mesra se to no ebi ni ukro mu a memfrɛ yenyan ma wone a asɛm ne fa won ho no won mo nkasa na empanyimfo nte se ya Asante mawura nani abre papa nani abre enu ade si ya no papa nani abre na kasifo mpo na yade ato won mu yi na sebe nketenkete enti so ye ketwa na wanhwe yi a kase ni mpo de yade aya no obeto lare pio first caller udi de say na kasa free hey Hello Krobea o kasa free hey udi de say kasa free amman kwanta okrom ho to wa ho ampacha aye Prince Malik e kwan ben na fa so e ba ya kirekire mu yo Krobea wodie ani say anyamso number 1 Enfiena da nyamne da wo ye ko kuma wa happy ne sano na Krobea ko hu se de enfiena ni asia ya ho e kan ya nkasa aye se pike pressure de wotirem so uni wa kuka empene for ati kwamu ani sisi ya mi kai kura ne san kwa de agwa kuku kwan so more fire e kwanu wo ma se ko hem tie ya kwara betini ya sasa ya kwan kura aka hu mo ni ta se bi ya ni mo ade ti ma so okay aye wa fire bi aye hello we did the sign na aka free hey Asem Beba Dabi. Ya fra o say wo ka se free hen. Me ka se se fa se jafo. Jafo go to fo le bi wo ho. Me pa to me krom nyuni so number 2 atwema kwa anwoma. Aha. Nana me ka me se tena na fo no sa be se ho. O ma be se ho boys ni wo na nya sem ketua. Se se a hun saka kwa na ade ko. O ma se wo kwana ma boys na manano ma to ma wo be sim e wo mo da so ye police for ne ba ho be gigi scan no wo be gigi scan na wo mo ko no mo da so ye adwuma no na me sin se wo fro ka so wo ko ni no so number 2 akwa ye adwuma bi wo ho ma ha ka akwa do be so no more fire wa fire bi atwema kwa anwoma twere to a mo twere nkronkro no district no say ye ne ye nananom ye DCs no we have to hold them as I see a power on minimum. Yes, I be singing. Hello, we did the sign. I can free. Hey, again, the Kojoji make us free. The quiet. Bojare to 40 because so. Been when I only excavator 102.9 excavator near day. Gina, in February, your friend dance line. Ka is no any water boom and Fanta. Na and also a boat of film. That dance na ubahwe die omudi excavator ni gina ensuo no mu 102.9 FM the MP first deputy school parliament eka hobi
And the only proof tobo my yani shishimu ye shishimu a yani ye behu my yani shishimu say ye shishimu na se hu a ye be fire what yes okay yate yada say montwetwe nkro ni din wo mame montwetwe ni nyina ngu ho mame there are some DCs there are some nananom ye be bom minim ya mom minim a no kre anya dwuma one hwan kwaka se konfo ne se ko ye fra say na aka se free Eba che frame Gideon make us free ebuon. Eboa ho tototofo wo ho. Koso pa kasa yi. Eboa ho side bay. Entini buo ho. Ensuo ba mu. Entini buo ho. Ensuo ne de sai. Ensuo no eda hima entemo honom na hwe sei ensuo a wo se ombo ho ban ema yeye. Ensuo no tono no. Akwan omo ye kwan kromonye ye bokesi a eda wotam empanifo iti ska tuturi di chana fo iti akwan no aye poto kofa so atese fada enye enti odi ne ye mokwan me kan su atototofo ne sai no hello we did the say na aka say free he hello Bantuma na OTEC 102.9 ukrom he aha kasa Galamse ne kwaso wa ukrom ho a ina hini ho a na afa he entobroso ede enu omo ye eyensuom asase no ne yese no ana asese okay eye entobroso atwamampunua hello we did this na akasa free he hello ya fra say wo kasa free he Teniago. Honso te say. Aha de on sana sana mo bo aye utu ho na mo na ke suka after there ana pe do mo ba koro okay ya ka ka se so this you know one na ma kwa mo say tara ke na yan kwaba anu OTEC 102.9 FM Andre ya se ya good this you know asinti ukada ya report om de ba court Ede na mo koye mo ye den ti a yesi ade mo court kano no na mente Sesai Monsieur ne de sen Eniago ofe no dia no mo ye wom totototo ana sesai Asem Beba Dabi. Ani asem mo gu district nanim asintia de mo court Ukuada yansu ya beba hobi Ukuada ya beba hobi ni abetie se ne yebekọ se beko court a wi ase wo ka no kre asa Ghana ha no kre asa se ni pepe wa hunahuna wa ne de court ya do be court ya de udru so a ya do be ko ya de obekom tini ehuna ne ya kan wa hye wan na ka say we dey the say ka say free he Asem Beba Dabi. Ada usro dabi usro abodi mesra usro di amemba usro amemba ya fra say na ka say free he akwa ya fra na Bernard ka say afpaye e honso te say wonso de yenka o me say ofin OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi. Tempen voice way. Okay. Okay, afpaye afpaye atwamampunua udin de say na aka say free he ya fra na popunu ka be fra manza central Jacob abo e honso te say Bacho ahadi enya kura oko Asem Beba Dabi. tututu fo no so seko omu sensuo no eyensuo bai abo ensuo ne di abo me ba chai ana tototofo ni gina mu no omu ya dwuma tututofo no omu dim galamsefo na dia ma tututofo so di okay abo amansia central udin de say na aka say free he ya sa me sa ka sa free amansia central don kwase ya hot say e wanya kura mpeni fo kuruma obia ni mubi e fidere station sisi ya excavator ewo don kwase ho are OTEC more fire don't kwase
and also afidie sinsuo mu yɛ adwuma udi the side na kasa free he hello efra say o kasa free he okay honso te say So I want to see Mama to for. I'm a commander. I need to see now. I'm scared. Say I'm not. The general for court. Areho. Kenyago. Mansu Kenyago. Na me ya doma achina. This is for a fa wo mu nyina no mo mpe won. Na ye hwe se eho no e bia tro be pie ho a wo ye DC kura be fire. Oh, hini e fa ne ho no mo mfre no atro pie ho a ye be fire. 1 minute. 1 minute kasa fa 1 minute ne kasa. But ataba pa da se Kronoma Francho. A Kronoma Francho nso to wo ho. Ne 1 minute credit na sa. Ani afa wono nso wura mu bia. Ya fra sa na kasa free he. O free soko. Ma me san fa wi awa ha. Udi de sai ma me fa untwato o kasa free he. Kasa free Tonto Krom. OTEC 102.9 FM. Okay. Yeah. I'm on for you. For me rapper. So she need kasa me rapper. Say me raho. No krasa. No kre. It has finished. Mo farming kwa humijim. Amembra. Eba. Eba toso. Fam kobra. Yentem. Miss Chania the Sahaba capsules. Madame Fieni. Hey, and to walk watching your pan and what's the said the Sahaba? What do you say? My dear, wouldn't be. And not dear, for once, my jewel at the Sahaba Messana, who come from Mammy. Oh, my number Tiwadansi. Miampa caneno, Namis, Namitrina, Chicheme, Nami Coco Yadia so teaching me. May no matter Sahaba Messa, Nina to go, and the Maya free. And the sun rate, yet solid you would name Nayan watching. Yes, the young awkward rock as me say a person crying to what baby pay. Sanya do Sahaba Mr. and come a woo now. What don't I cry, Miss Mabua Basu? Nan say, dear, Ujina Brand. A fire do Sahaba Council, no, say, Midina, you who's me a Bamamua. A genie, a young crap. I do some rate, or be to me. I just a painful, a battery I won't down for anyone I wouldn't fit to me. Come on, say, I to find out of what to say about Santa in the clinic. I was swimming macro, go filling station down Wemu, and a swam Pentecost I saw down. I feel I have a shopping from a CPM. Free 0500 110 115. I do Sahaba, my dance. Okay, yada must say, Yakoya Yaba 102.9 FM OTEC and Mutie. And come on, ye dear baby baby no. Naskeba clinic for Airboye, Ewi in Juma ye diemu. Na one no ye ultra modern herbal clinic, ya dear way and is what infidiaba. Infidio no ya di sheni peduan muhunu, or hawa a war unipedianimu, na ye de a drew account. Sir, will you be a inumpim, stroke ya dear, and na a war on a yaw denya, Naskeba clinic, and the says to an amoba. Sir, will you be a fibroid ana hernia wani kidney liver prostate mu hawa baby asa so tutu ana ma oba ye Naskeba clinic ya ben yedimte mpa cha o memfa frefo bia bi munya abotre oba ahenema kokobia ya ni wholesale bi anim hwe frɛ ye 0244 120 269 0244 120 269 Afei Ban Heba Center ya wo atonso ago aban yar sabia no achi pen na abehuan na yen ye dwumadie pa ye die pa titire ene se so anya problem e wo no mpemu a se wanya problem e wo won kasa emu a
braba heba center na yɛmoa wo yɛn na yɛwɔ abasoba a ɛkyerɛ sɛ sɛ wanya nkasa ni no mpɛmu problem a yɛte ne tɛ ma anyu ahotɔ nti sɛ wakyiri berɛ mo wokɔtɔdwe wapɔ ne wapɔ so kasɛɛ na hono ɛma sɛsɛ da bia problems so tee wode yɛbra yadeɛ bia ɛnka kasɛɛ ho koraa ahawoɔ no wode ba a yɛbɛte ne tɛ ama anyu ahotɔ 0244 08 3482 0244 08 3482 your number no afei Savior food no ɛyɛ aduane agyenkwa aduane nie sɛ woyi obi a diabetes yadeɛ ɛtete wo a aduane a wobɛdi anya wo ahotɔ ɛyɛ Savior food sɛ woyi obi a insulin paneɛ na awa pe Savior food ni bi na di wobɛgya awo why fra Dr. Savior sesi a nanya bi di ɛyɛ 0555 5 no yɛ miɛnsa but 789698 0555 789698 Savior phone number no ɛna kosua powder no ɛno nso odwa so whole egg powder yɛnam nim di kwa so ɛne ayɛ saa kosua powder yi sɛ woyi obi a wokrukra kɔfa nkosua bɛba bɛdu na abobɔ wadwuma ade bɛyɛ ɛka sote kɔ baabi a yɛtɔn adeɛ bia sɛ supermarket provision store edwom mall kasa mepe whole egg powder kosua powder obeye kontomire stew adi kosua beguma afaye obetumi achie di obetumi di aye kosua stew obetumi di aye is a gustadio say dia costa anu so ye dia adomo yo bawo na chirichirimu ye custard ni nyina wodi kosua ne beye kose bibia ye di kosua ye bia no we ahoden ni so wom vitamins ni minerals ya hyemu matonchom nya asem ketwa fra yen was 0249 69 5581 enen koma ye di ye sa wo hwe mansini a enkronkro no dodo na apie free mu ba ya abekwa ye wan 2 Amansia Central 3 Amansia West Manso area and south nzuwom adobia lie monko ba ne enkronkro no hwe district ewom atwoma mponua na mo ne DCEC e wo ho no mo ne o mo nkasa na sesei no ya mo mini mu a no krampie Ghana need for you fa ayi galamse di aye yensuo no fa videos ni bi fa guso na mpanyimfo ne hwe ko YouTube ne so na ko hwe bi go and watch some and see the extent of damage this toto yentumi ntu ase baabi ananu police fuwe so wo mo kwa pama kromfo yi ensuo na wo mo de kanu si so wo mo kwa pama kromfo ani tantan na ye yensuo se ya se bone ba kromu a ensuo no obebo ye ho ban omo se ensubosom bebre wo mo dwa ti so ha wo ba ye so a wo mo dira ho mo nimini me na me nkoma mo wo how come on go and do your thing shadiensuo ni aye shadiensuo ni aye you say water is life look at water agava doctor awie akwaba ensuo hu hia emmani pa na wo ye doctor ensuo hu hia papa di enti na ensuo hu hia one say nipa de say ni biara no kwa obani na dehydration be happen through say over Johnson number 2 be sweaty into once a dehydration happen no ensuo do ni pedue mu nesa na ensuo do ni pedue sema that means moja no so eba be ye tika na moja ni mu so obe filtration and no also kofa osabu ni na sa filtration e kire say yare ana say nyama bi wo ni pedue mu anye nti o say so ne se free o say urea is a component of nitrogen e waste no the company say insulin ni ododo emma kidney no enso ne so a e bedu bebi na o sabo problem enti na da bia kidney nsam bebre bai internet biara o say ukra insulin ne yadeko na nso ya mo kan ya mo this mo kan arehwo mo another issue to insuo ho be hia say ya na mo be di ho nkomo one say kaneno aya na ye janom ye nanom no aya na nsuo no mo nom no aye nsuo etren etwem river nti obetimi won say obetimi aka kire say nsuo no nsuo a ne di maybe ofen no start free etwem wo kuro bebre so anasa pra no etwem wo kuro bebre so sure
yenyi galamsey ni mfiri ho na so yemfa sisia no crop farming o sisia nkrofo dua nduane wo nsuo na no se tomatoes se moko se cabbage na se fo sisia otwu nsuo do na no a dua se nyama no ana wo sa ade ekin ade ekwa bei sisia ne de chemicals ni bi na edua nti se nsuo no so wo di chemical ni dua na nsuo to abi wa chemicals ni bi be ko nsuo ni nti ebe sere se agric professionals ni na se fo no also mo chere mu effect ayenya because nsuo ni bi wa enko sieving once say ko ba ni si nsuo no chemical no wo bebi na anyana anyana betima sonic chemical no so asoni nsuo no so de nsuo na obenya no ebe nsuo kroje na so yana no mo ko nsuo na no mo ko say nsuo na enya dia asafa true filtration foforo bia mu nti osa chemicals ni na osa sa no de ko nti ebetimi atre agricole for no na se totototo ne nso kro omo yi eno nso oyele wo machines our machines ni nyina na nsuo nani o na lead ne na sefo no obefa petroleum so obi biara wasi petroleum biara no so and the substance one of the important thing lead so a poisonous chemical ti se wo mo mi enya fish papa kra na fish no kra no wi a o mo mi enya fish papa nwe tell you fish cry we catch us girls no what's so berry because it is one of the main no they excretory poisonous compound. Free ni mu. You see, a lead no so petroleum mu. And I couldn't swim. Yenny mercury in free ho. Inti muano, ombako we no munya. The only thing is in Yanko Sevilla na see ni die. Ewo ho. Deep sea fish. Nasa na say Krobea say see no because of yen activities. Illegal mining intino affect sea no. It is affecting the sea. Look at Ensio Pasha the near here the YouTube so. Go and watch some. Mama ya ne Dr. Agbevenin komo. I drew mra or say ye ma ye ni bre. Ye de nhye to ho. Ye me ni bre na o man ba na nkasa so. So nipa ni o heni o say dog no kwasem nie. Yen ye ni da ho. Make us say enam pesamin kuminyanti panyini bi agiska enti wono oba no okura krata oya o say order from above no the krata na ba be sinsuo ne so kwaye ni mu no o se no enam ye ni nkomomfa koko na yare a wadi nka kura abobo nsuo ho kidney de be ba nyina no ni nyina ya problem na yenhwe koko ankasa sa yare we ye yare a ase enipa bi nhye dem mu nanso ye yare a edi nya pa ebia wo bi nim koko de ya ankasa koko na de ban eye de ba de a that's p obi biara o ts amre mechia no na meba koko na ankasa na so person yi misconceptions e wo koko no aya do bi gin say ne honam anase ne redie no eye nyama tuntuntuntum bi fifiri wo ho ene me ko kasafa koko no bi si bi fifiri no ne hwene mu enti de fifiri wo ne hwene mu no ase ye koko ni bia o ya ma ya giedi ama ya gusu akasa nti yenye gidie se saa nyama ne na eye koko na so mesro koko ya de fifiri eja na bia anasa de fa ye trumo kwan ho pe en na ye koko nti wo na honamani yare bi wo ho anasa bi foforo bia din se ni foforo bia ro di pedua no ho a o so ye hwehwe ekira kwan nsu aseme ye kan obi wa na odware nsu o isu samena na so be wie no nku no o yusu no nku ni ma ne bible biara enti obedware bibi biara bi owi odi nso na aka no asamforo no ho a ohoro no ho owi osimi nyusu samena menyusu nku bi ansra nkuru kro ode sra no kro aso bible bi eni ho enti ranso ode asra a moisturize skin no it is a bacteria sin gusu mu ana betimenya honamani sansa enti hyene nso so honamani sansa ni nyama bi ebe happy wo ni pedua ho bebiara no enye koko fa ne sansa na so koko de free eja nan bia na koko no so umoja yomu asroto anasi different bears of 5 eno na meka no wetimati koko na si anasi wo hu se de ba de kurade koko de din kan ye anapause ye ka anapause e koko fifiri eja nan bia anasi koko ansa na be fifiri eja nan bia otimu so eja nan bia ho no ehyeso ekeka anasi ye ohene na sa koko no yese moja ni na ndie furusane na moja ndie furusane na de sa hawo ne ba na efifiri o jana bio 3 cardinal points efifiri si yefa old clock na efifiri o 8 4 and 12 na so
Sa points when if free. Na so sha se de ba ko na ko mienu so na ko ne miensa so. Mesro nkrofo ma yati asese ye nduane a yedi no. Na de sa ko ne ba ye nipedua so. Enye no kore. Ye nduane a yedi ni sa ansonso no we nipedua so. Na so no kora boy ho ban free yare anase yare dom ho. Anu nti ana meka mfo se so to duane a bomodia to duane e containing fiber. Ye natural diet ni na containing fiber. Now so bi so no obi say ye nduane se duane a wudi dia ene ye natural diet na especially pasta ni na sefo as I say ni fiber ni nti. Eno na ti ma congestion, sa congestions na e ba no. E mo honum tintim te say constipation